yamane bofo akopie mu wo ho a de ekoso ho nyina da emu amane ye de ebesom enkwanhia bi asi amadom na afrimu bia airport esi ye nipadodo afrimu awiei ye bedi hu nkomo atoma kofodua ensubrani bi ato aka ho ebi ema miaya homofratena se esua de ewo ho no classroom block no ne aje no emu amane eba akwada ba mu a wanya mfinhia du baako wakohunu na mu wo nsuo bi mu ni nipadua kwa ne bi nso a wayi de kɔ aposifo akere krachi bia yesusu se wono de wati motorbike so en wode ebokro no yache no eden na asi ewakire emu asem ni nyina da yatena si ya de bremu we na foforo bi aka ho na awie yasi nkunya de besom mo ne eguso kai mo se de okote bese se aboatro mo brebo de yanwinya no extreme coating si boy awie wo mo na awura mu Otec akofa paint papa begu aso ho no mo a eye papa na ne bo nso da fom ti wudi siesie wo dan no ho emu a eye kama pa paint ahodo ni nyina wonum ewo bi ne ehu ye fia wutimi pepa so ohoro ema dan no san fa ne toma padi free stone s no wonum de bia ba prestige graphiato pearl white na fe off white ni nyina na wo kire so wokokwa mu nkomo ya wo ye painter na wo ne wo mo ebedi dwa wo betumi ne wadie no nkyanya no abeboa ma adwumadiem ne ma akoso ne da nkyanya enkyerɛkyerɛ adwumadie bi nso ho obeye de ama wo koba ne san wo danso ewo wunuanu mu atenga junction na wobutu a wodi dwuma wa mahoma no eye 0200 922202 0200922202 abusian kwada no ngoma wo mbekinkan no ya hwehunu se perfect for de na wode abani bia sanse na kan Ghana Education Service for nyina de stamp asiso se mo pia we no na kama kwada no nazwi ekosi JHS level ngoma bia da benya bi wo ho English no at the basic one kosi JHS 3 history of Ghana no so no basic one kosi basic 6 RME so sa basic one kosi basic 6 computer de makeji one kosi ni basic 6 creative arts de ma basic one kosi basic 6 en kwada na fe ne de omo school no ya na ye numeracy language and literacy creative art fitness computing writing for preschool and then the coloring ni nyina ebi e wo ho wo mo JHS level no RME science and a social studies English language busa hodo ni wo ho ti mo JHS ni nyina 51 ekosi 3 wo bewie ebenya book ni bi ade ama wo tie mi ahya ne nso se wo ye school wura wo ye proprietor wo ye headmaster for no mo mfa mo questions number sanse sat mock exam terminal exam ne midterm exam ebo kwada no e ma bibia da ekoyi ntentem ene ngoma no bookshop bia mu e wo ma yi mu book bi ra ka se perfect series books eno na eyenti kopa bi mu abofra no mane nsua ne ntem BC ni nu ho de na safa de ama no ya homa ne ye 0243 299 938 and 0540 755 465 anode be na anomo enkwotɔ de cafe room enkwotɔ de otusu ana yedede tosh ni bia merofo emwo ni padua ne sentina vitamin kaba no de we ba mfedro ni akire ni yante won ho asempo ni biada enti wo pa no de kama ya to vitamin no eguma hodro ni bebre choco banana strawberry and soya enti de open one select we no calcium omega 3 69 ahye momenti kwada ne nonom empanyini nonom a esiesie wo bia enkwada ne titiri boa wo mo poso so ye den wo munyine mu bibia aye kama enye na ba bia tonton no de ne ba bia tonton suo no ba bia tonton nsa no ya bo vitamin na je wo de enwuma adama ene bo sosene na wiensem ahodo no ya kenkan ade ama mosemfo of John entry bo siakon labo asomfodum ne ye mienu medin mame adwoa nyanta tando menin abrewaba Kofi Chumesi Africa siano emu ensem eni Asem Beba Dabi ye she Asem Beba Dabi kase bono ase na ye firi ase wa puoye mantam no mu achem adubi ase ena ye firi ase se bre kase akoya rehosem osun pa enkwanhye bi asi nam so ma wo kire se edom na afiri mu na koba ni se ye akuapem brothers wono wadi akire wato ye nkra amoma yentie no yo many amadasi na minchia e tifo ene anopai ya di ani tre eastern region if the big inkwanta where Atimansa district na wana abrante e friend ko bi on driver ni okura ye 800 munda 800 na many ofi the be fair ko bi se atim abibiase ayi so Atimansa district na wa lodu nda
wakoda aba na san kubi se won se dra for the won se nipa gu wasa na ententem akwa ndiene okodu ha obi so akwase se nipa na te se o prapra kwam kakra na obedu nua nipa bi nya ka no ho ye osofo ba ko no onye ba ko nti no waka no ho front wo nti wo ba na bobe se no nson ne fa kwa ko bo no wotwi nti wo ba wodu ba de nkwanta an wo shi aye kia rino ibi osopra nisu nua se na wa so folk like esi so that folk like awon kan wa sima kan still drive for nti so dogo bi ni aben nke ma 800 driver yi hu kwan mu nke kwa no so dem nke ne kwa na ni sha ni tumo do ko hwe aye kia yi ni se ban an kwa ni asemesi wo ho no enya asem at sport wa nipa abien ana wotu ana nan mo antia do na driver no no wu ye our friend ko bi na kia no number ni UN 194-24 UN 194-24 na say HND there Gundey also CR 691-10 691-10 and so the boom sana ni pe bi na at sport wa watch na nan so do no on no wi enti ma ya no ko bi ya sabe we Akmoda government hospital enia odu ha no no suje ma on so atwa na nan mo enti ya de na ya de ya so toto fom no na anaka ice sweetness ogina ono kire speed bu no kura ayem bi kan 10 pa abia sento pentama be different na fokla ten tom so sa we huka na no ko boom se family akofa ta oyine kasi bia ba na ne make me de odaya sa bia doctor figure no so tentina ogusu a wodi eye ayare hwede ama ntebe nya bi se ya na sa na eti we ayare ho samu a asi achem adubia se emu ama ne bo ahodo nyina na akuapem brother odi abesum yen yanto so na yenkopiemu ewo atwoma kofodua awrahosamu a efri ho abeka yensa ense enso brani bi ato aka ho ebi ama suku adan bi a ewo ho sedie enso na ye funfram no nyasam ketwa na wenu eye atwoma kofodua MA school no a no ewo atwoma nwa biaja of mensri no emu ewo asante mantem ha yasoma ya mani bofo Solomon nimo emane ko hokohwei said yensuo no de yete ye no sada na tie suku adan ni nyina so apa na ana ebubu eye den solo ofidue mu ha menko na mene no eni nkomo na de okonwo ye nyina da wonfa emu amane emo Solomon he Junso menya ba akwa banso bok na wadama woko kofo dua no ade na wo hunu ye yase nsu atoma said the classroom na jeno eso apa ebubu anan kwada ni nyina sisiom tete monten so wo munya ba bi kura entenansia de boyemu e yo menya ba nokre enedai an yete se ukọ atwumakofo dua MA Basic School a eno ada insubrani bia etoye ama edankran eso apa na saa adankran a meka ho asemi eye adankra eye KG emofra totofe no ekum ekwaje adesua na eno ada no ana insubrani bia etowo atwumakofo dua anam so ama saa edan ya me no kasai eso apa intise tiefo ba Facebook live no so a Otec 1029 a video ni da so edan adankran a mbofra no kom kwaje adesua no ana eso apasa no na abrenso no edan no so pasa no eye mbofra no books a egu classroom ana afi enkonya mbofra no tena so esua de ni nyina abubu na yekoduro no ye ne eye assembly member owo atwumakofo dua electoral area onabo Gideon Kwabrama nkwa twetwe nkomo ama sei ana ode to ye nim eye nsu eto enra anajo da su mu no na yehwe ye mofre bebi mo ba dan mu edesua ade ye favorite classroom block eye kindergarten for a wo mu wu na esu nyina apei yehwe nchensi bebi gugu classroom ba ko mo books ene o mu kunwane no me wo hodi ne nyina nsu no asem ai na me no kaseke ya dese ka mofre ebe school na eke enya asem papa ne nyina se ya mo break kakra enti na ene de wuhu amofre ewa hanomo ti asemi de ya efuye mu ya na anwene se BBC ewa beto eye atwumakofo dua a ye wo mo biaja North District na asemi asi ewe school dan hu ti yesre adumfo ne aboafo se ya momra ye moa na momeboy na ye mofre enye baabi entena
na wɔn ntumi nsua adeɛ kama yɛka ne si wohwɛ ɛdan yɛ akyi ha no baabiara nso a sɛ yɛsi 36 unit classroom wɔ ha 6 unit classroom wɔ ha no ne nyinaa yɛnwieyɛ yɛsrɛ amanfoɔ sɛ ɛno nso mɔmma yɛ mmoa na ɔmo ntumi bɛboa yɛ na yɛntumi ɛnwie na yɛ mmɔfra no ɛnyɛ baabi ɛntena. Assembly na ekotie ni no na ni mama misa enyenye bia na kwakwa dadwa de mete sana wo kase wo mama nkwada no mre kakra so no mfantena fi ntu kwa no ko hu se enyenye bia bi mu aba ansankara na ye kase wo mo kofi ana se wo mo keji na se de hu video no eda ni nyina so apa no wo mo nyina obi amasku ni binya mekoye de on se dafiada no ana Ghana janfa hodie nti ene Monday ni ye holiday ma school bia nti enam se ne atorenchem kesiesi na ene ye holiday ni de abofra bi am school nti ona bo say one information center ho akasa say eye be break akra mu de awofo mo mantena fie na omonhwe na omomo edan no so nye bibia nwie ansa na ombema amofra no aba school a omaba na akoye ne saa no akoye say assembly no kwantimi nye nti odi adesrede eto adofo anim titire omo amufri atwomanwa bieja nof say onsem obi na pesa wo atwoma akofo yudwa basic school na obetimi aba na wabeboa say de be ya ebeboa ma eye mofra yi omo nso enya baabi atena wo anim ya nti menwa mekoye nkomo a mensakan na mede aba na wadama 4 unit block ye ka ho asem ni nyina na ekejifo ne dia sa pepepe ni nyina ye kg4 no kg1 kg2 na kg1 omo wo A and B ana kg2 no so omo A and B anu nti na akwakoye 9 no akoye 9 ye have videos ya wo de ba ye ya ye hu ne se sukuu mu ho na dan ne de na esi no hwan nti chance ya na e wo so no ni nyina na atri a ababegu ye fan eno a ni nyina na atu abegu efan ho saa no ne se wohwe mframa efa ndi ana anodin pa anodin adan obi en preba saa no ana saa bre no obi ani honti anka obi a sisi ade me no kasa de antimi empre obi a because enso ne to anajo abra na obi adeda nti abra dan so pa de obi a ho anka nimo ya na se wo bre no wadache bomode anafo ani edi akire na kofo dua atwoma DSC ni ehwese aba afidie sui empemfo bekwa akwakoboa we DSC wonsom ensemble ni kwantumi enye ma ni nye yi gisa adofo nyina beboa ohwe adankora nan yi ni nyina da so apa nkwade on betan na o mahua de enti yesre adofo nyina emmo ase ne be ya obetumi enye bi ede abo edan ni so ye free atwuma koforidua na ye toaso wo Amanfi East Kropon mu wasa akropon na ebre ya ye kasare ho samu efiri honomo eba ne se akwada ketoa mfinhia dubaako abemu a Dominic Dakati ana wo frɛ no abemu ye frifie wape na kira kwan bia wo hu no wokohu no a wato nananom ɛwɔ nsiadu a ensuo bi mu ana woda ne nipadua kwa no nso wayiyi bebere ɛde kwa ne ntɔhwɛ ɛka hu bie ɛkɔba ni se ye yamane boni kwame adom wadi akire ne nkrato eni enfie dubaako abemwe a ne din ede Dominic Dakiti wadi enfie dubaako mete 11 years pepepe na abusuafo akire mu a opie fifie se one ne nanfo anase ne hofo ekɔ abonten akodi agro akodai ekoye a ade asa ombaye abusuafo ehwehwe no atuhu efrefre na omo antene nka ade achi Dominic Dakiti embaye enam so emma abusuafo ekoye complain ede ma wasa ekropon police force said womo ba wadi enfie edubako an din ede Dominic Dakiti wayera wo ehu no enam so emma police force kra de krata ede ma abusuafo said mo san fen call radio stations awodo akorodie nyina na mo konko announcement ene radio stations die omo ye announcement dudu na nanso akodai wamma yentene nka yehu babia ohye eno na obi etwomu ewokuro a ede jabo de ebe wasa ekropon eye ensuo ho no koto se obi nipabonifo obi ekoma ba mu wei atu ensuo no mu etwa sepe ne ntɔhwe ne so a ede kɔ asanso atwe ne moja ewo nipedua no mu wie no no moto no eto ensuo no mu a ensuo no tumi akukura akodai edo no aba na ohwe mfoni a ewo ha sa bre ne ne akodai ayi a eya reho wentintimu a
nantwinam kora nya de betumi arebi anase na ma ya ho ya toto kora nya de betumi arebi no na policefoɔ bɔ modin awakofa eye emu yi de akɔ wasa ekropon government hospital wɔn mortuary sabre adota foba be no postmortem na say autopsy na ehu adekopɔten yɛn nam so ya ma akɔda yi akɔwo ensuo yi mu sara ɛna CID ana policefoɔ so mpita asemu wɔn guso ayɛ nhwemu afaye akɔda yi ewu wɔn kyerɛ ma na sɛ owo no yɛ rem kakra wɔn guso sɛ de pabonefo bi na ekun sabre wɔn ani abre sɛ krodom a de pabonefo a etumi ɛhwɛ nyame anim ɛhwɛ bonsameti kɔ na mkɔkye efie du baako abɛmu wa 11 years akwada ayire no atwa sebe ne hwa asan so atwe ne moja edna to nsuo mu no saa nipa koro ya omudi saa bone no ensa ka nwoma wo ne aban ebedi papa enya de a wode wo beche won tisi wonim nia efisoro eba enka mo peda de echibi e de so titi we ene arehosem a esi was ekropon a mfie du baako abemu wa nipa bonefo akoku no atwa sebe ne hwa na ne ntɔhye asa atwe ne moja ato no ato ensuom na bɛkɔ so edmani adi eche de besi ekyire bia no ye mfa ahosem enka me ye na tiefo kwame adommo na abusuafo wei eya arehosem a esi wasa kropon kwada keto du baako a nipa bonfo bi agye ne nkwa afiri ne nsa mananso hɔ no mo atwe ne moja nyinaa yi ne ntɔhwe ɛde koro no emu awane bɔ na kwame adom wɔde abɛsum yɛn Krachi bia ni din ede Ashiabi Daniel ewo emfie no aduonu 24 years okada ye bi ena otwie amane no ekere se airport residential area ya eno ewo enkran ene ye baabi efre ho na Nibia High Commission no enclave wa wato ahye ewra bi ehso agene bage eniame wo mu nyina da ode adwane na wabra yede no ekopie mu ewo post station no eno ono ankasa gitu mu se enokre wakwabo sakro no na superintendent Juliana Oben ya we head of public affairs unit ewo Accra police command wabra no ne ensemtrofo edi nkoma a wo kyerɛkyerɛ semi mu no de ebeto ensemtrofo animu se anali nimpugu wono ene ababa wa bia efre no Justina Naba ena womo ede report no ebeda wono se na wono ena na Nibia High Commission eno ewo airport residential area ena Krachi ya woye suspect yi wodi moto chase nu an woje ne handbag ya woje ye no na iPhone 15 Pro Max ehyem afenso wawe P50 Pro eno so ehyem na 15 Pro Max no post phone chase ne value 19,000 ana wawe P50 Pro no so no 11,000 ni diplomatic passport a wodi free na Nibia eba ye eka ho Republic Bank ATM card eka ho FBN gold ATM eno so card eka ho ene ni niema bi a chese particulars wodi free na Nibia ba ye nyina da Krachi hwim bag ya wodi adwane na eba san no wo nkrofo amane yakoba posifo amane aposifo duadue mu anu mko se Daniel ya 24 years okada rider yi wonu akwa akodi se nyamrasem ni nti yakwa akwache no sabre ya ye kasa idie yade ne kopie mu ewa posifo nsam no wonu ankasa enu age atomu se enokre so okokobọ sa akro no enti sabre yi aposifo nsa so ni mu a wo mo kyerɛ se nyadia wo bɛma asɛm na so kra sanse wo mu tracy ya na de no akonkwa merry go round bebre wo mu ni se stolen iPhone no akwakwa kopie mu awa bobloshi total fuel station ho e wo Krachi bi ho wo mu wie ya Miracle Asari ono so 26 years ye da wono so tonton spare parts hunyam wa bobloshi ono so nyam ne bi kodi ni ho enti aduadue mu mo ekosi we so na kwakosi we so na kyerɛ sɛ iPhone no ene wa we no na posifo ye wade etresi ya da locations so de etresi ye yie enom duadue mu anti ya chiwei wa bia de ne bedi wunsam onso de mawei sa na kesi kwa ye ena aka ho bia ma posifo atumi aduadue mu akwakoche nkrofo ni kyerɛ sɛ investigation ni mu no krom san kwache Krachi be friend Theophilus Daku ya wonde wanya mfie no aduana 40 years Benjamin Opoku nso nya 26 years wo mu nyina kyesa o ya phone dealers ba ko cycle Kwame Nkrumah ho no odi ni djuma
entom ko wiaba no mo de aba no so de amawe no so de amawe ena aka ho bia de na ya merry go round and kofuo bebre nada omo aba bebon sa asemi weye mu aposifo kire se aba bedi omo nsa no nhwehwemu agodo asefata wasemi mu no eno ena wo mo ebehwe na omatumi ede aba beto Ghana fo nyinada anim yekowiensem no won kan abokobi na krachi bia wo no wanya mfinhia aduanan num 45 years na djuma wo ye landguard boss ase ho ban Xavier Kwadwo ekpe ana wo frɛ no na krachi ne landguard adwuma wo ye no amanebo ni kyerɛ mu sɛ wo akode etuo ne nneɔma ahodo ɛka ho a wode ɛma nuanum bi bɔ wɔ mpa kodi abonefo sɛm ahodo na no na ka ho bi nya timamuni bi koyi aposifo asutire sɛ krachi empotemo ha wote no dwuma wodie enie ɛka ho bi ɛma aposifo akɔkyere no ampaniampa ne demo etu ahodo nan ana okoyi etu aboba makomako wɔ ha ɛne baako enso ka ho bia woyi ye wone dem na no na ka ho bi ma no toto dwumadi ahodo kɔɔso krachi ne bagi tumu sampa etuo nan a mpanyimfo abeyi wone dem no ne nyina ye ne dia na de tie nie baako wɔ hɔ no mo ne de kwa anadwo ha ɛna baako nso wɔde bɔ ne fie ban de aka no de ɔno ankasa ana de bɔ ne ho ban wɔ abra wapia bonten ne dada setena mu dwumadi ahodo mu no ɛno nso ana ɔde bɔ ne ho ban ɛna posifo sɛ na ɔbɛbɔ ayɛ paa ɛne hwehwɛmu to atabire ne de ne kɔe na kɔba ne sɛ ye Emmanuel Abe enso yɛ krachi nipa wɔne ne kɔba na kyerɛ sɛ na abɔnefo sɛm a wɔyɛ nyina wɔnim ho bi enipa okoyi aposifo asutire sɛ dwumadie wei na krachi tempotam hanom a wɔdie no ɛna Emmanuel kɔ ne so sɛ wo ono akɔ kan me abɛkye ayi Xavier akoro no mɛgye wɔn kwan afiri wɔn nsa enti sabre ya yɛkasa Emmanuel Abe yɛ ɔno nso kɔbɔ ntrene sɛ ɔbɛgye obi nkwan afiri ne nsa san sɛ obi di abɔnefo sɛm akɔba aposifo amane no ɔno nso ya kyere ne bi ya sabre kasa de ɔne Xavier Kwadwo ekpe ɔmo aposifo nsɛm abokobi a wɔ mɔbɔ man hwehwɛmu ahodoɔ akɔso ofisi o makokuta akɔde a woni ho kwan sɛ wokura wɔ man mu awie ye gina we so na nsɛm ahodoɔ nyina de si wɔ hasemfo ofa John entry bosia kon labo aboafo bi eye nanapia ejasam Professor Kwame Jenny Boating Enuba Efia Aboajewa sanso ena wote Solomon Nimo enkampapilo ka ho no boaye odukroye na betena mfidie ne chi boye chidom ma enensam no yede ebrewo abusia wo kwa MC ha senior man Mozi ene Kwame Die Rich Shadama Facebook YouTube baabia wonya bi ehwe asare bia so ka boafo no eho yene a yebeso mo awie die medin mame ajowa nyanta tando menin abrewaba kofichumasi mefa happy birthday we entwaso ansania soso happy birthday we eko ede ama Mrs. Gifty Nyaku Mafo Gifty, happy birthday to you from your friends or family or the Nyaku or siblings nina yina ye see a do awoda pamunchi ankoma de wo bo ho mpa ye bia madam ene akwakoye wa wodano esre rade se wonfa enum happy birthday going out to you akrakra bia ne na pamfo asembada bedwumadi wonom ede twaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and a black smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And a Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo, and Quadawan in Fidu Yunka. Our pharmacist in her bar shop. FDA, I did Jody and Cratway.
Hey, Opani, Mashusha Wache, Sir Perfect Series books here. Oh, Mammy Koto be Mammy Mano, oh, Jajai, Abua Wamo say what you making kind come what Cabrofo, Nankunta walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG Perfect Series, at tomorrow, dear, Jai, no dear name D4, and a chair woman Pia, our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Banner combined soa, or Nina B, English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, Perfect Series, NB, Nagias, and Naka, and some were prover into a batter Pia and Kotobi Maneba. And that's already, so could be crab to me. I could chew a cotton, how many students? Now, and look at dear, what tip one should say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine. First stop, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect Series. Your worst future is secured. Apomode Mapade, and one Hepa Plus Mixture. Pavi Plus Mox, Hepa Plus Mixture, and to malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mixture, ye busia no mama who dear bar. Musubi pini, mentia semedo. See, Hepa Plus Mixer, and your Juma ebe ye woni peduen mono. After your crown ebe yo one more. A draw ye my general well being. A busia pom with you ye, a snippy beer. And to me, Manon Perfia. Hey, share, we Hepa Plus husband. Yet the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Now I'm one Hepa Plus Mixer. My dear Grady Pa Pavi Plus Mox. And Hepa Plus Nina. I pay for a battle more manufo. And Quada when you feel the new come. Our pharmacist in her bash at the phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus Mixer. A mapo drama. FDIG a dreading cratoya. Be more energy drink. It'll give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. Sweet combination in the difficult and vitality. They were the thing they do me, come and taste this. Be more energy drink. It'll give you them. Energy drink. It'll give you them. This advert is FDA approved. Me dog for pa. Me pa cho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me ko ye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoɔden se de tie me brɛboɔ me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre Oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Okakuna bete onua.
ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu woha Yanbisa Peter Otec 1029Fm woha Wuko tie Hefa Piao Adani Mugura aye ne na se nka ho ise nyuma no obia ne nyuma no dɔɔso nanso de ɔde ama nipa no ɛno na ɔyɛ dɛ ɔhwɛ so edidigi Otec nyame ma wɔn nyuma no ɛnkɔ ɔpɛni a wopi adwuma no ɛnkɔ so nyinkyerɛ ɛnkɔ so abawo ɛnkɔ so ɛnkankan kɔ ɛmanteɛ no wɔn yɛ mo adwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden ne wɔn dia ɛne se ame no kasa no bɛyi ɛnkwa na ɔde ama no wɔde asɛm yɛ woso wɔ bi a sene ya metumi ate atɔ ɔbra ne mu hwɛ bi ɛyɛ akyɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wɔn so na asɛm a ɛdene wɔn kɔ ne kura na ɛyɛ tuo mmaa asekan emu no tutuo nso wɔn mpaaba wɔn da so gusu a ɛyɛ wɔ dwuma na papa wɔ yɛ ne kyɛnse yɛka sɛ ayɛ ne na aseɛ nka mo bɔ wɔn nyinaa ho ban ebi bi ayɛ tia ɛhumɔborɔfoɔ enyanka papa wɔayɛ bi Otec ma wɔn nyinkyerɛ ne dwuma ne ntumpɔn na wɔn nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ ano wɔn tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ ne yɛ ne kyerɛ sɛ wɔn mu gu anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn nka sɛ adwuma na wɔn yɛ no mbra wɔn hu obi anim ase ne mo yɛ yɔ kata yɛ na yɛ ano wɔn papa nka wɔn ho efiri saa abere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena ase a sɛ de bɛyɛ a wɔn bɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛnfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyɛ mo Asem Beba Dabi. Amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea, nyame hyira, nyame ntu wo nkwam. Ene dwumadi a wodi, sɛde wosi yɛ ma Asante mali Ghana man. Krobea nyame hyira, nyame ma wo nyini nkyɛ. Nyankopɔn ma wo nyini nkyɛ. Nyame ma wasefo nyinaa nyini nkyɛ. Krobea, mera ho. Na nyame yi wo ma yɛ sɛ, nyame yi wo ma yɛ sɛ bɛboaye. Hwɛ program yi a mo yɛ na wie ɛfa abrante die. Hwɛ papa no ne baabi a watimi ayi saa 30 million de ama no. Mebisa sɛ hwan na betimi ayɛ saa? Hwan na betimi ayɛ bibi ati sɛ? Ne nyinaa Krobea wae wo. O papa wo yɛ ahomɔborɔ ne nneɛma a wo yɛ no. Ɛno na atɔ obi akoma so ama wo yi ati sɛ. Kande hwan? Me a me no kasa me ni bio. Me wura ho. Masu awie matini so awie na me no kasa yi. Nti de me ka kyɛn sɛ nyame hyira wo. Nyame hyira wo nyame ntu wo nkwam. Enja yɛ da. Papa yɛ de wo yɛ na da wo bɛkasa wabrɛ no. Wa hwɛ asada no na wa wie bɛpa. Nse faso bi ama nti me hyira wo. Enkasa ma brɛda kɔso yɛ nyame bɛ hyira wo. Mitse obi biara wɔ studium hɔ. Nyame hyira wo ate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasa fira nyaso. Bye bye. Otec 1029 FM. I say, a man for Krobea. Oma Futri, Usum say. Say, ye bepe say, ye befre wa yerea, on any way. Wa, and now Babano, Eufia ha, obepe. Untu, tunan untu. Mate. Say also be to ama watch. Okay. I'm not holding. Okay, but any and that. Ile Jatabi
okay ena wiai odomankoma nyame ayeye enka udin kronkron no ena wiai odomankoma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no arofo ne adehye awiai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye ahyiehia aha ye Otec 1029 FM sunie ene ye da foforo ene wiei yasa hia bio ebre na wiedu se ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ba besom na dwumadie yi da biara da wa afidie yi so no siehia asem kropa ne yeka yese ye de suade ebre kro na mu ne ye de kire ye ho nso ade no ntina wiei a ye hia yi nokre moma yense ye ho se ye ba besuade ebre kro na mu no ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so sabre premo na to apa ho simadu asanso ene eye dwada ene ye obenembosomi ne da etoso nkono emfimpinu ne aduonu nsiamu ene yewi na na wie hia ye hia ye kase yesu de ne ye kire ye ho ade no na ye fa nsem a ebani bi ne ye de ato yensu ye kotokuom eno beboa ebre bia ye beduru ba bia ye behia no se ye de yensa hye kotokuo ni mu a yensa ebetumi akasa nsem no mede de Krobea nana Yaw Asante na wiei onimi ahia enya ne bone so eye ne papa so ye de adesuane ade kire dwumadie no na wiei ye de ba besom ma bedwafo age adwa ewa afidikasie so oba de akira me awia akwa aba ya eja akra umpom te say oh nyankopon adom ho ye pa na so so adom kro na menso me ho den ene ye dwada ene nso ye da foforo awia ya sanhia biewu a ye ba besom afidie yi so yese ye hia ya adesuane ade kire enti awia ya ye hia yi amanfo nhye ne nso se ye besuade na ya san kire ye ho nso ade eja kwa me ho na no pa enedwo na umpom te say adumara kwakuma se bono si danyame ono a ne da no wa na no a okoda hwan ehone asem no good enenso ye ba besom na omanfo ne adofo adehye etie nhye ne nso sese wo ba ye social media handles ne so a dwumadie no e stream live no ada ma eburu se wo ba so a eya ahye shema wunuanom enya adesuane ade kire dwumadie ne bintie shema wonom enya bi nsonhwe ebre kro na mu na wiei adwenkire bi a wo no o de betum e wo comment section ho amaye ye beje na yakan no kama e wo afidikasie iso ne de amawo na na wiei ye wo yenuanom Be Love Radio for se wo ko Spain man ni mu a Be Love Radio for abade mu ho ye adwumadie no e twagu na wiei ye wo GN Radio for nso ene GN fo amunsumu tie yen na mo monitor show ni nyina nyankopon hira mo onya mo kese enso e wo London mine mu ene Patmak Radio Abawa Radio Amansan FM any Brainy Radio Sahara Radio fo a mo nyina mo monitor yen na wiei e wo UK mine mu no ye damase sre osoro hira ene osoro nkwa husan so de mamo ene wiei da che hima Radio fo a mo Denmark ye chiachia monso Kings Radio any TV wonom wo Paris France abuchiman ni mu Belgium for monitayen wo Racus FM ne so na Sky FM wo Columbus Ohio United States of America man ni mu and information center samuada meburu monso mo abade mu abiebiem na dwumadie ni twagu nyina no na wie da monso mase ye chiachia mo se mu afidie ne da ha ye nyina nso ye hia na obade achia mi akra ene ye besom na ene wiei me bema etiefuo enkanka ene ma ewudura ye de kum ye kunu nom ye be kuye ye de je nkwa na se ewudura ye de kuye kunu nom yeah eno ne me de be ma wafo na se ewuduro we ye tie e ma wafo a mutie mia mo awade nye mukunu no mo tete mo no mo de mo namu
dia mo ya mo ho hwie nye yie wo dia opese o ja awade no ene menya awade no kunkunu yo me be kire wa wuduru a yo odi be kunkunu me be wu do so ne me be wu mama wa de nye no ye be wu mu siesie na kura wo ba wana be hwe wo still wo mo be ko na wo ko wi wana be hwe mo kwa mo ja pade wa kire ye de be ye nuoma enti ene oba se waware enye awade no egu abo so se wo ya ho hwie nye ye wa awade ni mu ka wo nko na wuku na wu nanso wu nu kwan ya befa so akukunu ene me beboa wo na makukunu e de amawo na muntie ya abasem na me de aduro na bewuram e de amamo ya achechede ono na aboa wansan ba wakwa awade ene ya meka wo kroni mu no wansane ede ne baba no ma awade no na na achechede ene kogina amusa abusua panyin e ma wo ba na fam enti na awadeje no na efe pa nyasem ketwa na na achechede ye nyansani na wabegina mu ede waba bema ukunu na chese awade na efe aboa wansane ba kwa awade yi wo kwa awade no nyankopon ne aboa emba mienu apiem na chese awade mu mfaso no wansane ono nso anya bi na mfaso aba awade yi mu awade yi koso afei mpofiri mu a be ma na sesa da bia wansane sode a odi su na firi na awade fie ede ba ne ma me fie muntie dia meka yo oba na ne ma me ne papa achena tena se adan yaba die na asie wo se mikunu tete me dodo oba ebi na etowo bema no yakwa awade ni mu foforo no na me nwoye no de na awade na ede maame se de bema ni kumi okay ni yatunefo no okọ eni na anu ni nansa no asaba ma me se bema no se kura de ode masam na abeka ho wo timakoma na nui asre wa beka bi kire me se hotel ye wa hai ho no osore ode ma di atrantwie ne maame se si ya wo nko ada bia wo befia ha esua na wo de ba adai o se maame me de senka metumi a ka me kunu pa no me kuna firi me so kra nka me pe muntie ni yo ewuduro ne ba o se senka wo kunu afiri wo so anka wo pe wo se ai enti maame me srewo se wonnim ba bia ana wonnim awuduro bia ye de ma mema emu onum wu a ana wo de owotuo na metumi akotete nkwanche baabi no mabomi kunu tuo na makuna enka mepe wansane maame hunu se adwomone aba ne baba ne trim waso pese okunu wase ai wase mama na wotwe ko dadwene ho na sabra na menhwe se woda so pese okunu na wansane ko ene na wotwe ne kura aduru ye no wana ne kete so ahomachi ko no osini maame fie oba no edie ne wom adene a oda so gina baabi ogina kire se ene su yi kura de na wotwe ode ma na awokoba aye no esu na no aye din na jise kuma na opesu okuni kunu meba okunu wu a wonko na abehwe nkwada mienu yo wase ai mepese mikuno ene wose okay se opeso okune de a ene okoyi ade bi a ya kyekere ene ode bre ne ba ne se je saa de we yi amede ama we se wo ye aduane a udi begum enkakra eno na ba ma ni bedi a ebekuno na emom papa na me kwaji aduro wone ho no saa aduro yi a me mawo na awatwi mantena me to so me nso me nam oba time me do me ba me mpese wu be wudi anka ne ba ma ni ngu enti mantena me to so me kodun tini ni wo ene ono nso ma me saa aduro no ye nhihye to ho sansa na ba ma ni bewu no saa nhihye no esese wo me ba bai me ma odi so de edi kan oni wukuru ntam te se wo fie ho o se anye ba ma wo pia wo mantem e ma asem nti o se ha o bewuei se wo ne ntam anye na so wu pe ye de sobo ne bebo se ne ye wo ne waku no enti number 1 ufiri fie ha wo koi e ma mu pese mu kumukuru no mu
eduro no na mede ma mu yo muntie kona ko siesie wo ne wo kunu ntem eni wo kunu emmo eni ne ntem enye kama se be ye akina bi owu a obi abeka se se ne no one ne yiri tie enu owu agani we di oba no be ye dey enti de di kan no oba wo pese okunu eduro nam de ma no number 2 wo kwei enka ne ana wo ya wansa ne ba na minimu na wa hosiesie tija se wo mienu wa ye sakatudu nsini ne se menka nkire wo se efri na ekono emfa ho asiesie ni agro siesie ho na yete se enkane na wo ye no se wo ye sa eduro no wodi gu na duane mu no ekontntem afedi etoso miensa se wabafia o ma na duane ni wose de me dwen maame ade obefra abonten aba ne mpena no ma na duane wose da bi efri na ekoye duane no kura na ade aduro ni begum no entia ne popo no de na akunu pe wose opemutuo ni abekwan edi bi onu osan pe wose opefufuo ni aponche sei taye emutuo ni abekwan no fufuo ni aponche no ene ye wo ye ne saa na ade aduro na gum na afei kasa ne huyie de make wu di machi wose ai afei de toso nan se wukunu ka asem kire wa dunsuni ne se menka kire wose emabu mfu ade bia mu no nyakoma na nya abotre na fama wukunu emfiti prekope na memabu mfu se wo yesa akina bi se wokokowu a ede asem beba na afei nisika ena udie so yi akonhoma ose ya mi wo yi amene nkwada no na edie ose ya ne efri na ekọ sa akonhoma na nso a eya wa afa usika ka ho wo de oba obo na mane ese miwura akonhoma na nso na meditaku ana asempo aka ho so de mawa hallelujah sa wanfa ma wa enkasa ho ni nyina so obewuo afri uso akonti eno an yepe afedi atwato ameka me ba wansa nam de akyerewo buukunu efri na ekoi ma wani nso no de ukunu beka se ye bia no me bei wo de ye na enche da se boa na wotwe bi pe no awu afri uso kọ enti fri na ekoi de se ba ebuo pa fa buukunu eno ode saa nhihye yensia yi eto ho ode ama ne ba no ode ade fitaa ya kyekere ne doboa ode aka ho ama ne ba no je poison no na emom enhyehye na egu hui kokodi so na fa kokukunu abaya nani agye adaya ne maame ama na duro ni kunu hano ni kunu tete no enti wo kwa kokuno muntie ni yo afedi enhyehye ya de gu hui aduro wura na de ama enti akwada yi di so wo ye ne saa pepepe no ma na duane no a de na koma nso pe aduane a wo pe bia fufuo ni aponchenam ebia mutuo ene abekwan no asapa awra ni bi no de agum da bia saa o wo yema ni kuna efri dano kosi be nenum be man ka wo kwadwuma a wo che sese wo bantem be man ka ne botafu ne yire sese ne bumfu ne yire sa wo be fie ho a efie ho ya kono wo be fie ho a wo kasa kire ne yire ne wo buom wo be fie ho a wotumi ka se me dofo pa ene de wo ho aye fe wo be fie ho a wo pa enka ne na oti sei ena afi de wa be ye sei chi se fie ho aye de be ma ne mo ba na ni ji ebi asa nkwada no e ma sei onu ne ni kuna busua no emu aba be ye de aka 2 days pe na nanso no aso yes se be ma ni wu ena wansa ne ba dimrika ne ho fifre tra ene ne ma menchen ma mie o se yadwo aka na anu na me kuna wu na nanso na duru o se ai se de open no o se eno me nam pebio o se adan be ma watete wa o de ma asamo ha wo de na be ba fe de yakuna wi aka 2 days pe na wo pesa afe de be kuna bio o se sei me kuna sesa be ma na nko pentokwa be ma na nko kofie okwadwuma a wo mantem be ma sebe onfa buo mame no eno brabe hwemi fie ho ehwa ye de enti mesrawo we de wadama mienkodu nsini ne ho no ma me adu foforo nanka de akoni mu no onni na empie mame nyesa meye mobo
ne maame hwe nanim din na wɔsere ɔsɛ me bae ɔsɛ maame ɔsɛ wonim mfi dodo a me ne wo papa wade ma woma mu du me ne wo papa wade ye mfi aduosia ne akyire nie sɛ wonim saa ɔsɛ ai maame deɛ me de ma wo no ɛyɛ akatoa ɛna me siiye ɛna me hataaye ɛma emu no san yɛ hu na me twiye ɛna yɛ te sɛ saa paawre yi ɛyɛ akatoa ɛnyɛ awuduro na mmom wobɛka wasɛm no da bia wusu a na wode ba no me matra hɔ deɛ me huye ya ne sɛsɛ woyɔ ɛna me de dane aduro wura ya me de ya akatoa paawre yi ɛde ma wo enti na nya awuduro enti nyadeɛ sɛ ukuna die obewu na mmom saa nhyehyɛ ya na daduro ne ho ne de me ba sɛ wokɔso adi so a wawade begina sɛ ye ya America sɛ saa nwansane ba no a ɔpɛ sɛ nkobeku ne kunu na wanya ne ho no sɛ wone be ma na wudunum awade ni mu da so ye de empo ɛwɔ mu mpanyimbrem enti sɛ ɔyɛ ɔba ɛna wiei ukunu tetew ukunu haw esua na wusu aboboa na wudia edura udi bekunkunu enam di ama wi oba udi edisa nhyehyɛ na edaduro ne ho no na hwese wawade ebegina anaase begua awia Krobea masemu ani oba de akra makuma mawie yawu Monica sa that's ebru Monica sa ye na nyame ase na ye chia yetiefo no na wo hwe ye nyina wo ma bie mu bi ti se Abiskona Yaw Asante New Town court da ho mu amudidi ho ni nyina mu po mu mpew mu bi ti Asem Beba Dabi mo san kwan ni nyina na wuti ya friend seti ai sanity die chia mu nyina good akra yengu ya betena se obi di bonyom ya beka ne mani ya kira manzai sure na ye nim se meme be wu no we die yengu akra die meso me de kan de ho ne se wo si wawade nye oba wawade nye be ma wawade nye ya bisa won so ho se won so so edien na won so so wo se wo ye emma awade no eso ana se won so fam edien na wo se wujaye se be ya awade no ebetumi agina sure on se senia wansane de ma ne bayi na ne baba no so wadwuma ye sure na so na won hui ena wo se ni kunu na etan nani enti wo se odikan busa wo ho se edien na wo se me so me ye de na wo se oye emma wo ma wade ne so de na wo se wo mo ye emma awade ni gina no eno na wo ba ne hu ya ne santi na wo de sobuo ni nyina ebo ni kunu se ni kunu no mom na ama awade no enyina enti ya ne se ni kunu awumpo na obeye kunani a opechen se ni kunu ti ase efri se kunafo kora de ya na amanfo hu wo mobo on se okoye no ono ni subanya wasesa no enanum pew 5 days yeah because your man 7 days and a car 2 days and won say there be okunu no ewu a enye yie every say okunu asesa enye okunu na asesa na emom ono oba no emom na asesa enti awade mu no wo a wutie me sa wo ye oba wo wo bibi ye eye wasede se won so wo hwe nia obeye ama efie ayeye enti se ntokwa ekoso se eniema bi koso wa wadem ne nkoyi a na wo bisa wo ho se edien na me ye ya ntokwa yi baaye edien na me ya sa wo hawwei ebefiri ho ye ni nyina na wo se wo de sobo ana se ni nyina ebobo wo partner se oyese ya nkeye oyese ya nkebe na yeyi nanso so wonhu de o se ozu hunu se menso so me yesei ya ebebo ama na yeyi da wansane maame ase obi anka o ma no yi DDT nyasa anka dada nchene enka sabri ko wonu nu a oba ya obeka no so sabri de ne yemu niam na seye wie da se eburu awie na na yeboa mehu se waba homane so osena na ya Krobea Asante I like you too much thank you I like you too. Ogoro mensa ene osenana Krobea manso esuo nwunufo awie ye mu akwa aba na ya ka kire ose Nyankopon hira wate ya te eburu
yɛda mo nso ase ɛnɛ Bostive Amankwa ɔse akra Krobea ma ha ɛnɛ yɛ me ankasa me nyɔnko Joan Mensa ɛnɛ yɛ nawoda Nana Krobea na wie me mpai bɔ ma no ɛne sɛ Nyankopɔn nhyira no ɔmmoa no na ontutu nana mo nsiye ɛwɔ akwanhodoɔ nyinaa mu onyɔnko ne da ase ebru ɛnɛ Rose Flower ɛna ɔse akra Krobea ma ha ebru yɛnso yɛ da ase nana yɛboa no ɔse man of the moment ɛnɛ wie me hwɛ wɔ United Kingdom Nana Krobea udwumadi a wudie yi senka ada se tie afemu aba de ayɛ adwuma nana enka nneoma bekoyi o mate eburu Auntie Jennifer ɛno ɔse Krobea awi akra yɛmo aha na wo ho te sɛi adom no a oguso jata no nie yɛda mo ase eburu sɛ da ne da mo nso mo ka yɛn ho ɛwɔ afidie yi so Albert Ba Skonza ɛno ɔse this man is very very clever mate medase thanks for the compliment medase wate empire boni ahobambo ne hia Nyankopɔn tonko so enkra ye Eriko ene ose akra Krobea me nso me kamo ho Albert no se ei emema enya anwu endie benya nkwa ubenya nkwa tenase na emom so oba ne dan sa subampa no adi de kyerɛwa kwabnanie de wo ye enye no eya wo nso sesa na wie ike fresh me hu se won so join the show no na Cruise One Media ena ose apesemaka na ne jata no nie nana yenso yahia and the one ena ose na Krobea me wo Germany na wie me nso me hwe wate Nyankopɔn hyira o nso Bernard ose akra da ase ne afutue a wo de amai senke metie ena wo fade aye dwuma nkada ne da woni awade begina agudie obapa Edna miami nua ba na ose akra na wie ye hwe ofura adwuma mu Edna nie ye mamo ahawate ye chiachia mo pa nso ene adwuma pa mo nso mo bo Margarito ene ose akra ne oba moro market ha ye nyina ya bo ademu wa ha ye tie wo Nyankopɔn hyira ya pon ene ose akra Krobea ma ha ene wie ya pon nie yenso ye kam ho ewo afidie ne so kensia ene ose na me nso me wo Canada ene wie yenso ye monitor show no wa ha Nyankopɔn nye mo kese ami ye da mo ase ene wie adofo ye ba besom na esom a ye besom no ye se obi sebe ni kotwa ho ene ye hwe na wumia wonso bi a wode amia sa asem tu obi a wuti asem no eya afemu aba de ne de aba ene etenase ne kwampa ye nyina ye fa so de aboa sa nipa kro no nso de wadwempa ba beboa ye bi na yetumi aboa sa nipa no ama de ono nso nammu no watumi efrim awura akwa aba eya bi wa no ho te sei nyamiadom na oswe nyamiadom wa kramuni pachai good ye frɛ wo sei pacho me Rukaya Haruna ufri ote he pacho me te afai himai afrancho himai na afri he me free boliga mba ahana mete o ye die ni me afafreni frafra pachai ya wo Kumase ha Dabi ya wo frafra mem na de na de oba Kumase de na de oba Asante mem na me bla ene papa ketwa wa no omote himai ho de bi no me papa ketwa ne te ahinkru no omo wa Asante mem ana na me bla no so wo Kenya ase okay timetana me papa ketwa ne nchen ufri bolga ebetna ahinkru ho oh okay enti na amo aka ha pachai okay na ya adwuma ben Kumase ya misua etrebo ba me fanya adwuma ada na mfanya adwuma wasua wie wapon ho amapon me ho ba me woye awon me woye ne de me fanya adwuma ade unimba na menimbo na ade a unimba wa wunti a adwuma ni wie na me papa se enyi no ne sa enyi adwuma ne ya haram enyi adwuma ne ya haram ai ena ma mejaye na de wukosua na papa ni ho wa hunu no ma wukosua ai ono no ni se misua ne ye ne nko abai ne bo no misua ka ho enti kramoni bia motire o ma ye fa nwimbo yeti emfa nwimmo muti ne mama no o ma ye fa nwimbo yeti aye kramu amamra na ye mo frafrafo amamle
haram so de nwi ebebo oti na se minimum nkramofo ma ya bebre a wo mo ebi botre ebi abobo wo mo ti obo unimbi bebre ene haramfo ne doso awe de mehia feda better explanation afi nkramofo mpanyimfo haramfo ne doso enti wo ti we wo mo uti da medemia metre nwi na ebo unfa bi nto aso da o me free akosirem na ma hye meti adana ade chia na papa ema omuji ma mi yinwi ni free meti ni so ebepem na me fa nwi mbo meti bi nti kremuni ba mfa nwi nto ani nwi so haram okay yenhwe rukaya enawiei asem a ede waba yanim ha no entu nsim finfini hyase die pa na wiei ede waba na Krobea na bedwafo ne tiefo anim chomedasi biewa no kasa ena wiei de ma ba ha no Asem Beba Dabi me su adwuma na eja me hu adwuma no na me se me pe adwuma ai nti me be ye adwuma wo afrancho na me ne ma me bi ye adwuma wo nti e wo mo na me hu amblanti bi a friend Muhammad Yusuf no the person to many Muhammad Yusuf na de passam to wani sabre na adwuma be na aye na ye che bayre ton ai na che bayre ton mama na me ko hu no na on ne che bayre ton okay to aso nti o ma na the person to many na ja me so meti ase ti meti ase ne ya hihye ho me fa no kwacha obia me ni mienu nkwa nti e wo mo ana me black acha me se ne yera wo nti me mbehwe no ti me ko ye na me ko ka ho ense adwuma ne de na me nya bium ewe Kenya ase abrem ho no okay ti me ko tena ho ne ohwa na me free no ho na me free me black no ho ba me kunu no ho boy no ho e friend himan ho Yusuf ne ho ai Muhammad ne ho e wo himan ho ti wo na me kwa na minim se menye me bra yere no kwa na ye no se onyimo na me si menyem no se ai ti me bla ba ye no bo na manye me bla bufuye no se obehia bla na boy na me ne nyem no na me friend kwasiara na obaye ti obaye na papa me bla ne se woni obiti won fa ni nchia obia wo sole a wo ko obia nim ho hwe na na akwanya ana obusa na wose an anya sie wie nti die wo ho ne yenka na me bla ne ka kire ne se ya maama ne papa wo sirem ba ye papa ketua na wa ha nti ba me papa ketua na abem ti papa ketua ne ba mu no na o mo ka asem na o mo se mewo na o mo kire ne ye kro mama mle na o sisi ane do oni sika nti me wo a obeye me ho ade Yusuf ne ka kire wo wabusuafo ne se oniska nti wo a me wo a nti oje nyinse na me kwatena ne nchen e wo himan ho no na me kwatena ne nchen nti menene tena ya nti me wo ye no na se woni ne tete se oba ne okunu ai me sisa me kwatena ho me na no de wonko hu wabusuafo na enye haram ende enye haram o se be ma nyemo na wabusuafo kura nim no na afei na wanyemo awie ni abehu no na yesen ma wakọ akotena be ma ne so ende na enye haram enya me ame papa na peni yo na me ame papa kura de na oni ha nti na ase be papa keto ando onyes o mfrenya me bla ne frenya me okay nti wakotena ne so ma o ne boy ne kan ya o modo to me papa enim no na papa say nyinse ndi enyingu nti obewo obewo sa wanya anyi mewe nti obewo nti enhwe na me nwu nwe nti e wo wi Asem Beba obia ne yaka okay ana me ne bla ne wo ye wo ye busome miensa na o ka cha me so peso atu akra ni din ana me ye se ne me bo me papa na me bla na mane o si an da bi na me ho na ho bu anya nso amamle na o no be kosire ma akoye no otu akra ni din wa mama mbo me bla na mane ambo me papa na mane o no ye no kude ni mazi for by papa o de akwa ne to na adwumawura mazi for by papa ni te said obi wale ne kese han machines nyina mankasa ina mehwe ni din ti e wo moa na me sabe nyimo ye wanyem second one na me nko me bla ho mpo
enti me Sunday bi me wa na me kunu so anytime Sunday nyina otimi ka so mo kwakan ni amamo koye sei Sunday bi ma ya adwane awia media metiane ago mi pie ba ya me papa ketwa no ana me bla no ana me bla otoso mienu otoso miensa o frisire mamba nti oba no me bla se wo sa anyem ana me si ayo esa wonyem second one no abusuafo no bia bi ne nyina no onko hu me papa hu me maami o ana me bla mu bufu ye no mo se me sesa me ne mamba sene ne yenko onyem no menyem no fa oba no fa nyinsan ne ka ho na me sene ne yenko ana me ka che mo se me kunu ni ho nti me sere mo mama me wuwie na me bla se da bi wagimi nti ukunu no ka se otususu 5 kura kan fie seni ko nya alolo fe kura de bakwa ko hu maama no papa nti papa bi wo fie ho papa ne ye panyi nti papa ne be mu na papa ne no mo kasa ya me sa akonya nsuo ne akonya kromanti na se omo gina ntenti omo ni able ana me bla ne sai ye sister panyi no nti ya ntina ho sa se ana be ma ne so ane ne nyim no osua na me se me de me kura mo kan de na ese mi gina omo ni mu ke bi ma boy no ai twa omo na abo o twa wabusuafo na abo me bla no me twa omo abo a me kika ma agi kire omo ho ana papa ne be mu na papa ne kan ya na me bla mo koye afi de efiri ho ko be ma ya me ne ti a wonni na fo ni mu nsa no ma afi de mi kuni de oye ma sem ne nsa no chese wo pie kura o mantem okwa ka no odi watema fine efiri ho kwa ne de ma nya na yi kura na metete ho saa na me wo akra no me wo akra na me ko 40 days ba ya de be che ya wada na akra no ahohye ye ra che se de akra no ko hospital ye ndrumpo na akra ni free mu second one no de wabusuafo be hu ya omo bufu ye no omo mpene so no awu no yo ba nti ekowie woji no omo se abedu omo nsem ne gese court nsem so na me ba panyin anyini sa na me wo wanachi ti omo ya no omo se me mbla fie mehwe we no na ono no ko di court no nsem djuma nti omo wi a obamama ba meti what obi an frame me nti hye me frɛ na wase yenwie ye na sei me mbla be 4 to 5 omo ho an se waba ana me se na akosi sen a wase ayewie bibia na me se mo awie bibia sesen wase ayewie bibia na me se na ma ka se mo wi afrɛ me anadwo na me hu akwa na nim a ye de akwa na to ho no ma hu akwa ni bia so ma si akwa no se ya ha na omo de akwa na ko to se ya ha after now minim na ma na ti me sa na tete wa ya tete wa me sa hu an se me sa anyem be sen hu an se o sa anyem me sa anyem de to so me ensa no afa nu akasa ye me nyemo ye emu atete ni emu haw na me eno so me de sa na me wo ye no no so yo ba ende me ni ji na me se me ba na asa ba nti me de oyo wa na ode me fam kra de na me fa ho ti me wa akra na akra ni su sa na me si akra ya den akra wonya na awache ebo be 11 to 12 akra ni be su sa okuta osu wada ha osu na me so ma me kwa me ma me ho beko minni miswa ana wa me wo minim ho nim de bia nti de ba ya akra ni wu ye minim me so me ma me ne papa ni ha onso ma me ketwa wa ha ma me nko no ho a wo se da bi sisi a me nkwa so me ye den na so ba ma ne ma me aba na me si yo mate nti ayampa ma me baaye ma me ne bedru ye na ye emimle kakra be 3 mu ho si 4 mu ho me ti ago na me pie ba na ye ono a meji ni niema wasian adan na wo man kan kire Mohammed se hwe na ma anwo biem wa why na asuma Mohammed maame na e kasa akire me kura me na wontina ada me wo me be panyin no de me oba kumasa na me ko chia na me kuma panyin ho mami adan asam na ya me ya ba me de hye me ho man kan kire be ma no nti mi so aya me nkoa nti sister bi wo fi on na bo am kakra so mi ma ne kodi dwa bla mi ana ma ya nkoa na bo ma hye fridge na be nko na meka na me di ma de nti oba ya na me nkoan wo ho na ase nkoan na di bedi de na me so mo nkonko nti o metimi de aka be nkoa na fufu mi hye fufu na wosian
me se me kwayama me pe obi amana abefa kwayama wose ye nwo ana me se me wo bia ya pa ma se o me kura mani na ede na me rere me amede hwa me ho ana me se eba kwa kwayam se ebe di fufu aya wo de agi se Sunday ne ba ne wo fe di a no wawo ma mi unu aduane a ose amokonim ana me mentina sere mu bedi koko mbedi koko wa ha me so sika oba ne de ma me no onu anim pa se ne ma me abeka ho a o so odi sika ne bi ka ho no fa bi nka ho do ode ma me ana ode ma me ma me ne se ontina sere mu ni koko embedi koko wa ha asante ma mu nsu bedi koko eni efiri okọ de oni ba ne ko adwuma ma me be kasa kasa saa obi ama wo fufuro timi suma me na makọ ta patahia blo me nu aduane na makonim ana fahin ko sin ti onya be na awochi kwa na awochi miensa no ana osi wo kọ na suami amba na busuafo wo suami okọ Friday wa amba alechi Saturday wa amba Sunday mo ho ana boy ne baaye ode na adwumaru aka ba ko na baaye awochi ma me na me se a na me ho na ma me baaye nti wo kọ ada na wode ne ama ne ko sian fon kwa ya sem ko no wa ho osi wa pam no na me se me ma pamo maame ana me sinti sia maame no wahin wa anka na osisa ne me gu kem na sister bi ofia na me si ne mampo na me ja me papa nyine ma sister no na me tam akra na ketekete ni she akire na me nimpa se oba wa makuma apanyin ho no so me nim bi ote na me fa aka laki me kodru ya na me kunu ne de na atena aka ani mo mu pie ti me bie ka no na me bu nkotojo na me so maame na me se me sere no si ma ye ni bibi na mimi nim se ade we am ye hawa fa cheme ni be na nim no o se me nye ni hwe na me so me wo na obai be sesa wo ne ma na me bisa wa asem a o se wo se ma pam ntimi de me de chopa na ye den ka akwa mu akura kito we hye mechi na me de ebu nkotojo a me pa ma me na achew ma me se ni be na nim no so onye me hwe nti o se a me ko twen no ne kuma makuma no ho no oba meti what wa mami ba ya 3 o'clock naija yetina ze na se me kodru makuma no wansama wakọ buru so akere makuma no krampo de enya asam ketua efa me ho makuma ne se mama ne de ensem bebre no abeka akere no wase a ono ne ti akonyam na me ma plan ma wana to akene me so ale a me pla me pepa do me sa na me ye me pa akere se ne ho bon me si aje me ensem de bebre nti wo mo na maama ne baaye ana me so maama ne na me pa na cho na osi you nti obekọ no me ba panyin no wo so de akwa na ikosire na me kunu ne kacha na me se bla pa cho me firi ho ye wo ho a ye different from say ye do firi ha ko ho ho flama na ye na akwa na wo su a ana me so kwa na akwa na wa ha na wotekasa akwa inum ne fo kwa na me tonso wo frigim Osuma ne se kwafa we blo betimi akwafa nti akra keto we ya o man ne maame ne de na akwa ne de amenti ase me ka bia me kunu ne se da na enye ono kura nka me ma anwo ono no kwa me nyim no ono ne ka se oni sika nti nka me ko yinyi se ne gu na maame na be mu na o maame me wo ye na se na akwa na nyiri na se maame ne so de ne ko sire maame me se me mpene ma nka sa na me ma o de akwa no ko na o mfie sai no onya 3 years mpo akwada wonya mfie miense mpo 3 years no ode ne koye okay ode ne koye na ka me momi na me wo ne foforo no afedi edi bebo so me na ye konum no me hu sisi me ho so me hu si yes me ba no me ba no wa adwen ku a o me hu si ya me ba ne koye o mu me bisa me kunu ne se wa flo ma me ba no ho ye osian afedi a me yam ho hwenye ye ebo mi yale na me koda hospital na ma seketo an free so me be hwe me no zulu ke ada na me say ma me ba na minim de eye no me ba na me di me sa de adwane me kura na me yam ahye me ti mi nti ase so wase ho ada na hu se de na eye no esisi usu sa de na eye me wa me yam me hu se me ba na ko ha mu me tinka pa owone nana ho no to aso ti we na omu me kunu ni se omu we yie bi wo sire mu ho na me se awrade me si cross na me se yie de me bo modi akobi be ka se me kobi no se me ba ni so ana lolo fe na me se misro okuro mo okura minim ho nti no me no obekọ me kan ya na me ko ka kire ma aseketo na ma aseketo an kan ya na me ne koye me se bla
manyi se me ba 9 months a sha me ba me kodru ye no maame ne hu me ya na omu naaye me bag kura wansom na tamko intimeto a keto an me ma no fo ntimi hu ya ne se na makuma de odi me kuna echi wo baba ya me hu ane se o ma pon school o ma ba uniform na me ba ne de ko ya na ma me hu se me ba ne ni o me se bla me ba no me fo na sei me ba na ye tum wa fun o papa wa kwa ne pictures on the phone so na no papa ni sem ne na se akra keto me se akwa yi kompo bo me twema na bochi ne sha kwa na enfifi ne to nyina awe ne sha kwa ne school atale na me de ma no kwa na within be 4 months to 5 months no ya to nyina atete me se me mani bo me nim na misu en da so hye no me bo mani na misu school atale mienu no de me ba na je ana me na me kunu nsem ne na koi akwa ne fi school ba no ho ana me si na maame ne bisa ne se wonnim no osi ane maame ne me fa ha na akura yisu me ko toilet kwa akwa edi mechi maame no beko me fa ha kwa esimi no beko nti me hwe akwa no ho ana maame ne sa start ye so me di matam na ada nti na me hwe akwa no ho sa me hu akwa no me rewe ho ye no makuma ha wa ho safia wo ho omunyina wo ho maame ne omukasa ne mente ba asama oka na mia me hu se me hu asem na oka ese na owiam na edwa wo se na mia me hu oba ne ko ye omu no wa yalo kura ko da hospital sa tama na me hu se me ba no me tinka pa se me ba ne sa na da hospital se na minim timi ko hu akra no ana maama ne si an o ba de na de ba na me se ma se wa wonim se menya adwuma ma wo foforo menya adwuma ntimi kunu so me ka so ma me skana ka me toto anya maka kanambla no se lolo fe ne ade ntino anya bia ma me ntina sta ma me ba no enu ani ma me so me di matam na aden ma me ne kasa ya ko eye na se me de ma nkasa na me tim me bi ntimi wie ye no na me nya akra no eko eye na se na fu aye kapu enti eko eye na se no we na be hu a akwa no ko te kasa ne ntem okote obapa mo kasa no we na be hu a wose obanie no obusa akwa ne se ne ma amenie wose an eye na kromofo no na we ya flo ma me obani akwa iba foflo yina ye hu no nti di akra na ye no ba ye na obehu ye no ete osen omu na ebusa osa omu na ebisa me sa ama me kunu nya ba ko wagira oya no se ono obehu akwa no kwa na ni anje nti ye kwa ye mfa akra no nko ama makuma na wa ha na asha kwa eye ni bi asha mi bo me na mi su na me ka cha na asha so no ko obehu akwa no hu sa akwa no ho mpe ha nti one ni nwane be kasa na ye kwa ye de akwa na akọ nti e ho no maame ne ye na se me se me kunu kodu ya wayi mama obi a me kuta me won so a me masoso me kuta akwa no me no wansiri kura wan ka se be kura aje bi ade beto kokko edi anaso de beto kokko ama akra no maame yi so swale ya oma giso oma anu adwa ne so omo nu akomu nyina akogu eye na se ho na enu adwa na me wanya bi edi me mukro mo adwa ne ye different from ye de tie ye na se ma se keto ane baba akoko bi mariama mi ko ye na se me ba na da me de ne kwato dan na ma se panyin ni wom no ma mi di matem sa me tam akwa ni pie ye na me ko makuma sa makuma ma se keto ane ba no ho na ko na me se mariama e komo de me no so ono so ske bia ni ho na onu adwa ne be bi nsisie mi hu ya mi kuru na akọ confirm ne sister ne to ho ewe o ma mi di matam nyina mi nim gina support pe odi gina so di matam man kasa ti makuma ne ma ne mo na mi di ye no ana ye hofo ne se obey de o kwa afa no konti ade chien ye no ana makuma ne se wo kọ na mi se ne me ne be kọ ana mi di kan wo fie na mbe pake akwa ne ma nyina na mo di kan wo ba station ho na me twa makuma no omo bedru fie omo hu se akwa ni ho ma amene si agi se wonu awu asa na me matimi agi me ba na free ne ono ne nsem ana me ka che me kunu nsem ti o ba ya pa akwa na ye se ne obi na nka ntro se akwa na ha ne ho nta ha no mbe jim akwa ni free me sem wo station omo sa di akwa no koye omo ma on fa ne ma ma fa na ma na me kunu na ko gina omo achi an o ma me kwa di akwa ne ba no kra me ma mpe na ho no be chire mu ana me se me mpe na sisen ampanka akwa no be hu ne na ete osen akwa ne te ho ne se akwa ne ba ha na de akwa na aye no ete osen
ono omoye no omo se minja akwa no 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 ne ba odi akwa no beba na me de midi kan baaye me bedru kwasiara anopa me bedru ya na me so milika na me ko na adwumawura na odi akwa no to no ho na me se mesre no me koye no de we akwa na si aye no mesre no ne me kunu ne nkasa na ko ba won fa akwa na mla na osi yo wate me se bla na ho na ma frɛ no na da be na beba wasi meba da be na beba wasi meba nti ada ofre me so wo ba me de mani age me ba ni nti kwa na me frɛ wabisa na me wo nkwa de so krom no wanti wo mat na hwe me se bla me wode me ti kokoko me pieye me pie na yo noa ahwa na me san no ba abonte ese me pieye akura yi enka no ho oh me see in fact na me se bla ba cho nso kra mama ni bi na me se bla me ba wan wase an me firi kwante na me se bla wo firi kwante ti aba fridge ni si wono akra ne wo hia wase wa amfa na amba efiri wo kokura de na me didi minti me kura ndidi me swale asua na fua na me fun na me sa de asam no to efi o me sister me krom ni bi to na me de asam no to na nim na me de akra ne picture kire no no si akwa ne de wa ye de gise ye kan la enu de ntia okuni se eja akwa ne ho enie me de to mpanifo anim na me de fa ha na me de fa ha na omo kan ya no nachi de safia no e ba na omo de akwa ne ma safia na laki ne se safia ne ho ye na eshi nti no wansi akwa no afancho no de akwa ne twam akosi akwa ne wo maazin me se maazin fo nyina hu se de akwa ne sitie akwa ne bedru fo ne omo me no mo fiese na hwan ni na me se hwan ni me ba ni nie me ne me be pie kura o no we bisa na o ba na ayesei me ko drugstore ko tutondro makra na bla me bla sa na me ba na san ba no ti se first no nje firo ko de wan pe ma asem da na me de me tin baby na no tin baby na sei o ho awasian ana me ge bi so do fa afre no ana me se me no tina dada be sin ne o fu lo kokula minim se ye da osisi bibi ya wana adwo na se me ni wabusuani bi number e kwan be so na me fa so de o fu afre wabusuani lock ufita cha lock da so ya ma lock da so me no wote kwa na o mi hu na o ni ta cho na onya ta chi a de odi ye mini na me de me tin baby ti makuma panyin no woye na o se ye kwoto akwa ni di na ye koye ye kwaja na asole ye kwa na ma me 5 cd so am feeling station na me see na me fa akropo ka na me kofi ho me di kan ja no anapa na ye kwa ma miska onya ma miska na pia na me de me kotu botom yi 20 cd kwato yam Victor shem bag me se kwa na ma ho na mama mi akwa na me suma no ne sister ne so on fancy sana ma no obayira na me de ana me se me pentem ti mi ja ho kula koye ye kodru fi hono ma ncha na obaye abaya bi wo fi o mama ne so eti fi na ne sister ne tim ne ane ne mama aya mienu bi ma hu time krompo ko hu ma no wo ho anu aflo unu aduane enya bibio na me kodidi wo mi sister wa sa one ne master ba ko a osua glass hye wo no ho o ma cha afa we se we mpene ne ma nkasa se me de minim de ekọ kopim se makuma na be kase yenko ja na asole a me ko fie ho me kuta akura kaklaka we wo ma mi sika se me fa nko didi na wa asole akotomoto amage ne se wonnom ti o ge ne hu mi kunu na no asole de mi ko bia ntuma fire ne na obubu ni mare no ochi ne pie nti wo ba na me ko na me se maame moto na ekura na ho na toma wasian ahyenwa na me se woni ma ahyenwa bidi osianya ahyenwa na me se ye friend se wasi Mohammed na me se sa fa moto no mame meje moto no ana me se wo no ko free girl nensa meje moto na me se kwandu moto na me ma wo nom wo to akra be na nom wo ba nyini mi akra nom no wo be no moto abla me so le me ndidi ye ma anti asenti ho anopa na de me ne ge ne nya kasa kakra ne kwa asole dem ho ye koduru asole dem ho a ho no mu be jimi kula kese so o mo mani so asole dem obi a ye ko jo bi asole no ho no mu be kire me se o mu nim dodi hwan kwadu ne Mohammed no ukunu no ene kwadu no ana me sole me koso oge ne sana me chi na me de ne be si na kuna me se ma yampu asole ne nja jimi na wo jimi wa hase no o ka kire no ka kire me se ja kwa santi asole dem ho de ho na ale kwa bo de ona ko bo me kuma na amanye ne bufuye ti ne bufuye no yese ye bo mpa ya ma akra no na me de me ba na ma me kuma afia na ma ase na me ko gene ho bi me hu so de ne fo na ma ge ni nwa na ye friend ma ambe na se
onu ni video ni ntimi me join ya me kata me ni ba ko na me hu se phone kura na oya ni sign se won twae ana me kwaka me ko ana me se ma na wakata wani ba ko no waja ba ko no ana me hu se phone kuta na sign na oya ni me hwa me kunu no so ana me se na da na mo joy ye se na me ko again na me se ma me phone e kura na hwan de o se ama me de ana me se fa phone ma me je phone na me de pia bon tina me de me hanki fa ho na me se abe gina me hu se me ba me kata me ni ayo se o de ni se so sa be kata wani ba ko se phone wo hin no appoint me so ana me ko wura ni panim no aba o se bla me kwa abonti ase phone na me se phone be o se phone akwaji free ma abena ho na me se me ne wote mi hu ba bia na woti o de itim na nsuo wura mu se ya no ane mattress na da na de me de mi ntimi fa phone video ma abla na betimi de phone na video wo hu me fa phone ma o se o je phone na de kwa ma abena ma sa akwaji nti opa wa ka se kuta wa de o eni wa anti ase no san de phone kwa ma abena na ye pon asole no ni etika ni ma ye pon ye na wa fe na ma phone na hofo ne na ye o mu chichechwa pictures na me ne ma ase ne ma kuma ne kwatena aka anim yetikan mama hu se jimi fo kwa sia me de me fo ama ma abena ni jimi wa kwa kwaji fo na misi nyina ma ase ne so ma misi ma ase keto ano wa so ma misi ana me na ka usi akoye dai me ja kwa na ma me kuma na misi ana me se bla ma amede me la wudi ma tem sa ano na gewe uhu ana misi a fe na mati ase na wa jimi ma che enti efiti eyi na wo frame ya na me de me komi sister ho mi kwedi de obi a wo sister ne ni kuniti 1 2 ana enya medwane ana mi kwedi wo mi sister nyina sana akom ni nchiremu na mu mplan no because last bu twa me ntora se wadwumaru asoma mu won clan na mu kofa ka ba de se wo no master yey wa wadanfo na me nyima me be wo wa wadanfo na ka cha me se nya akra na mu kɔ na mu de mu mpnefu opie man kasa se na me ni evidence bia me mbisa no kopim se ana me kan nya na me sia sa wa jimi me dadada on se na de nyame kwanya nyame ama fa so hu ngwa asema wudi me nyim me ni amakura me pese me nya kura nwo kura po no so ni sika ba wanya sika de me yanko ba pia ko hotel akoda na ko obi a oso kwa akrede na ofun dumu ye me friend abusa ne se wa koduru a me friend na switch off ewia na me friend ne Brian ne final sia wa sole mantini nke biem na ade chie tobo obeto aso ma menhwe saade wi ase woma no ese Krobea busame se moda so te ware ana monti ho bio se ne dia wale na ase egu nso engu ye ase egu nso engu ye okay afi ma mensa mu se bio moma mienu no eno a na wo ho ana ebi abeka ho ma wo ba kwa ka ho ama aye say 4 di ofiri mo no ka ho a 4 me on die yemfa ne nka ho okay se miensa one na wo miensa ai okay owo first wine ohun se wonyem na atete shaase ai ena obenyem osi mehua ne se mesan nyem ena onyem second wine ena atete ne be ye mo ena obusuafo behu inu omu dwai ena akwada ne be free mu ebe free mu no ena asan behu an se wo san nyem o se me ba na asan ba no nti honde na wani age na atete no da so wo ho wakọ ye kwatu di nioma we nyina sisi ni nyina na antew ena asan be wo ba akoka ho ni nyina no akoye wa mamre na ana no nkoye ye me wo mo mi no na afele mebusuafo ani able no small papa wo kurum ho ti papa ne kwesi boliga ana me blamo ekofa anu kofie enti wokoye o kofie no sika na odokoye no mo se ntimi nya me ho ade enti o mo se o ne matena ache na o mo je ye se ye because obehu oba abusuafo a ye o de apayi besen eni ne ma bebre enti o mo ji se sika ne se form eye no for besen no besen eyi no na ka de nese aka nantwie na amamla nkasa na obeye no nese oto nantwie sei nantwie ne yaje for de obade obenya bia enti eye beseno ene sa aneoma nkete no omo 10 million no de koye no omo je ene omo se om de no atoto no ayo aka nantwie no ene amamre na nkasa enti memfa ne se amamre na nkasa ne nantwie se so oto ne de on toy
otoye okoye me ho ade baaye no me nya line say wate se frafafo ono omo wona wonye ne ho ade a na mogya ya nkra ne nya oba ne dia eye be ma ne dia mogya onye wo ho ade nkra ne ya oba ne dia so okoye me ho ade ne mbisa ne se bla eye pe na wo pem na okoye me ho ade a na se ye nkra ne nti bi kwa wale a so kwa wale me uma miska nkoto hye uma miska kire se me kwa wale enu ani se wa ma me lole fe se ye kwa wale sa ne ye wale ma anka sa na midi kan wo me kuro mu ho na me kwa na me ka de esi nyina kire papa na me se me kuro ne se me ne ntina biem na papa se an se wagimi wa fa ofofofo ansa kura no obeba ho so obeye ohwade na akoka se kire papa mo enti tobo still aye ma ne beye ohwade ai obaaye no obaaye ne no so obeye me hwade na papa mo kire na amamle se de esitie no se ne ho nso ntimi o se ne ho nso na me bla mo se ye de ye mforce wo na wo kwa wakwaka se obaaye ne abeju hu sike nyina nti no nanchie no mo wa market nti ye ne wo nko na de wo sika beso no no wa to ne ama na maye ono so so wo nko ana o se ni sika ye 11 million omukọ bisa bi no na omo se bi 11 million bi tese de wo fom no no ye ochia miensa ma wo mo enti otua na ntwie sei enti tobo se ye ya ye ka sei Muhammad Yusuf no okoye wo ho ade okoye wo ho ade okoye me ho ade se monte na krum aha be ma ne wei o wa ha na mesume wa ha o we hin o kumas o himan ho na mesume wo ho mu nyina mote himan ho a mote dan krum David okay edie pa na asi panti mu aba yenim ha die ne hia wo enti aba enti ame ba ha no awale ateti ya na ana medwane ko osirim mede nkran na omo ba makwan na oni ha ada na omo makwan na me kwa fa nkran no na me ko oni fi na me sesa nkran ne manyina na me je omo je sa me de na me dikanye tu da do bi ko na ateti ya ne doso me kwa handa na me yesa me de me nyama ne akwa kan nti me yesa me de ko gudan ne ma be fa nkran na ko kan ne baaye no na me de medwane ni si kanta so se meba no biko yi na mana ti mi kwa mi dra mi yi na maguma sa na obi wa friend say mi yi mi niama de ama ma fa nkwa na nkwo no mi ba no wa lock pono no na wa lock pono no ti mi ntia fa nkwa na nkwo na mi ja nkwa na ma na ade chie na mi ba ye na mi se bla nkwa no mu susua nti no me de mi ka asemi do mu dwa na nyina na e ma no no me ma no kwa hia mi se adwuma na me kɔ no nti me de nkwa ne kwatena mi nkyɛn bebe o mu kɔ school nso wa ha ya nti no mi amehwe o mama ko school anytime bi o metimi amba ho ha ne ha kwan bi anwa o se da me manya yi mi niam me nko me manya yi mi niam me nko tobo enti sesi ade na esi de na esi ano waje nkwa na afri mi nsem o mama ihu o mu biem wasesa nkra no akogu Sofia ni sister no ho wo sister ne so kro na me nkasa o ne me nkasa ama Saturday bi me kɔ ho me ko bisebisa ya na me hu ba bia omote me ko hu nkwa ne pa nkwa ne hu fi e ma ne mienu no panyin de no onka ho me reho ya papa ene me refie ho no na oni ho o no obi okodwoma ahomaache ebi ho aye se wa no sisen mu ho no okosa na nkwa ne ka tane ba ya ne na ho na nyama na akwa ni sini dooso ana me kacha me ma ne so omokofa o mu school bag na ompa bo ambla na me nkwohoro be kwa nyama na akwa ni sini dooso na me jiye na me mo adwane mo musika na me be adwuma na me be ye adwuma nti me di na ma ne ko fie sande ahomaache na me so le huro mo bag huro mo mpaboa me si sande me wo hwa na me kunu ne fle me so one me won komo ai edi nti na wo ko hu nkura no wase so mo niama so be si na me se enya niama o se amama no nsi ana me se a nti ye bone se me ma ko hu me ma na ma ju o mo bag no mo mpaboa aba se me be huro ai efine ko tambe na wo kura no wo be horo ade na ma na wo na wo de akọ na akoya te se omo nye nkura ne te na mo do mo ntimi horo nkura na me se nya wo sister na esi nkura ne mo no me ya kura we enema no osi hu a wo si da be no be wi abe ho na nti ye bone se ma age me ma bag aba se me be horo enne no okeka do be ka fine na me de ma mfini na me tim baby enti se de hia on ne say de hia me ne se enkura no awo so omo ba me ho me nka asem do mu dwane nyina na ema no
enkra na hono mo wono enye enso nkoso ne ntontom awe nkra no Friday no kra keto no ya wa yale am ya ja kwa na to hospital say be ma panyine ne we panyine de baabi ane yete no ho ne ye na adwuma wura fie no ote no ofa ase panyi ne sister ba panyi wo fie hobi nti ono kwa de waja no ho ene ode ma ne mienu ai baabi an kwa ne ko meme school ne na me do o start Harvard no wo yu o mo kra nkra kula abome enti say wu hia se onye ne baba me ho miensa ni nyina nkwa no mo hwɛ ni mu nti no enko miensa ni nyina no mo tena me nkyɛn na me hwɛ mo ko school waka akere no maka akere ne bebre edi be 3 weeks so boso me na me hu nkra no me friend na me se Friday kra ka de man kra ne mela me ho Sunday me mela kra woni baabi ametinti enya de se me medwane woni baabi ametinti ka de Friday kra ne pon wan ka fo mo ble me Sunday me amede nkwa ne beblo maka ne nyina wanti ase o se de won fi mi e wo se an me ni baabi awo no ho na nkwa no baabi o mote no nkwa ne ono afo mu nwane me de nkwa ne ye den na me se me de nkwa ne ye den omu hwe ni mu enkoye ntina me se ma nkwa ne mbla me ho no say wo ye adwuma ben me to nso ne drinks o macro e wo macro enti say mo mama mre no se oni be me jaya den na wo ba no ye ya mamre no sa ye kwaka asem no o so wonja me Matias enti say mo da so ware ana mo ya wale na me kula bla me wale ni bi me kwanya me ka so won ye ka asem no o so me bla mo si mfie dodo am no de atena no emla wo ho nti wo be sum na fie na wasini wa ma me bi ye bedu kuma se anu ma ha na wo be kire me say yes me agimi wonne kula nkwati na fie ni mu na yakase fie ni ya ni dio wakọ handan we Sofia nwote ma ye hwa de bi na mote dankurom rukaya eni ni kunu Muhammad na wani nso be ma no oh yakase obi ani nso obi a wote ase wani nje no ho ana wani nso no wote brofo kakra respect wote ase ai na mi bu ni papa na ubu no na mi bu ni pa na me pena asemo na me pena asema ka me ngina nanim enyi na me yi me be yi me bla mo maayo me be yi ne maaye me bla mo maaye a ono no nti o se na me pena na ase me ndona me mbuna ka me be gina na chi enyi me bla mo ma eye enti awrai de ehia ni titire pa wo wa ha ene se one be ma na wo be ma baako e ma mienu say entemte aba ente se awarigaye eye entemte na entemte na aba no say enkwada no e ma ewom no be ma ne de na koma ni nua ba wo baabi enkwada na setena munye enti ohia ne ma eno na awrai ehunti owa ma bedwafo bebam na ensem no bi wo ho a ya na eha adwene o ya na eha adwene pa ya na eha adwene na enawia ansa na bedwafo bebam no mesre na mo ahye ne nso se da Sibre Herbal and Research Center ono mo a ede enuomiensa adokotafo ani ntina nwamiensa nso ne tena ase ene ono mo yes ahwehwemuyi sanuro wei onuada sani se wunya bi na wonomo a nokre mese wo se eboa wo nipadua no ahoden kire se atosode ne ede aye da Sibre Imuplex capsules no da Sibre Imuplex capsules eye topa ye a so nipa unya bi na se omemmene a eboa nipadua na ahoden eye topa ye a ebo nipadua na ahoden ho ban enti anya de se bema yade bi afiri wawra ye kan unipadua na ahoden kofom emoje ntumi ni afurusane ni atrantwie yie ewo nipadua ni mu munti na ye bre yo eni atrantwie yie eno no eye haw kese obi nso wo hono a infections ya dokoro no enti basa a suppress immune system no enti yade we free ha podwa na bono yade di so atrantwie se enye papa mesrewo peda Sibre Imuplex capsules ibi
na wo nonom a aduro na ye hwe se wo ye bema na waye mre wo mpam ana oba waye mre wo mpam se be bema si a wuntumi nwe bema wo so oba itumi bu wuntumi nhia no kwabrane waye mre o pedasebre imuplex capsules no bi aduro we se wuntini mu twetwew onipadua mu ya wo ya wo ya adwuma kakra bi na wabre wachiri bremo eto de bia no aye titiriti nonom na nipadua na ho ode no enyina so da sebre imuplex capsules aduro ne ye pa ye wo da sebre herbal mixture eno nso de ma mo issues e wo mo nsabuo mu no nsabuo ne nkoye nioma e how pa issue bi a wo bia no waduro ye da sebre herbal mixture ena se wo ye bema na oba enamu yade wakotibi na watreat enko waduro ni da sebre heba mixture bema dwunso tumi tawo wo chemwa ansa na kakra bi aba ensuo kura gu ho kura de ani ebobo na onipadua no sebe eho kekaw to da sebre heba mixture eduro we bi di wakagina mu ene ye woda sebre heba black tonic na sa ne tonic we no sebe akoma brefo oye adwuma o nanso ye kai onia hoto enam wadwuma din bi a wo ye nti umoja awe emoja ni ntumi ni atrantwie sebe amo wanumu ato aduane kura wo ntumi ni wanimu aye hoya hwe adwuma din bi a wo ye gya ho adwuma anasa wo ye wiaso adwuma mekamfo da sebre black tonic e de mawo se anuei se wunya ne miensa ni nyina bi no onipa da sani sa ononom de a onipadua na ho de agina brane da sebre nuei eye pa na wo pe bi ato na wo ba Otec femfia ha wo de ka se wo pe da sebre nuo ni bi na wunya bi nso a wawie bibi nie na apese ofre ye ne a eye 053 50 10 442 053 50 10 442 oba Otec fia benya bi afei oba ba bi etunro ewo Ashtown enim romu ha ubenya bi okọ Habme pharmacy ye Wasnet building na chi wa asafo nso a ehonso ubenya dance bru nro ibi enro ni ye pa enti onipa da sani ya na wape bi ato wate na aboa onipadua na hoden oba de achi ame wa ha eja kwa ame wa ha na Volta Drill Limited for nso omonso oboa ye enuanom ne adofom de omutu nsuo mene wo kan ye kan se wo hia nsuo anya nsuo ni nsupa se wunya nsupa pa e wo fie wadwumam ana wo property land bi so ana wo ye nsuo adwuma wo hia se ubenya nimdifo onumu enim nsuo ni tu no abetu de ano na ede se be ya obenya customers ya mesreo eye Volta Drill Limited for enkrofo ni nimadwuma Volta Drill Limited. So all the ho bawon na wo pensu papa he se hoyabuom anwam afrom se ne hotie bia animdifo beba ye beba be site ye de ye mfidie papa no beba mfidie no edwadwa buom kwa asase na ya ase twinsu kroje ene de ma ote wo twen de Volta Drill fo ni madwuma wa man kwanchenfo ebi abetu na problem ena wonso wonsuo ni namu a efre yen be ye blowing pump insulation pump service ne problem bi a wonya wonsuo ni ho no yen ni ebesiesie Volta Drill Limited obekuma se ahodwo da aban a ye main office ne wa ha brasunyan tachi man ne doma wo bono eni bunu is ehonso behu ye number ne hiaje na frɛ yen ba bia wonsuo no wopɛsie tu no wɔ Ghana mamuo no yen ne betu di ama wo 0244 299520 ena 0266 43 2210 unya frɛ sa homa we ya Volta Drill for beje so one obekasa dia wonti ase bia no obekirem ene Belinda ene osana government God Almighty wonhira wate ene wi onu abedwafo wonyam kese pa ye wahoma ne so yensu ye tiemo udwumadi amudie da ne da ye famu aba nyankopon nhira mo wate ene KOD official mehu se onso wahoma ne so osi akra ya Krobea Asante yenso yeka onso ho yenso yeka ho Francisco eno osi Krobea mihia momoa o na mihia mo no ma mate
yɛbɛbobɔ ama why na onso de omo anaba oba pakuna du papa bi mahu sɛ onso aba homa ne so ɔse akra Krobea yenso ye kan ho ha matata ɛna ɔse fire akra ogya no wɔ ɔdɔ ne nso wɔ hɔ awie yenso ye kan ho ɔso anasom yenso egusu ayetie o de opese ye bɛwe de bɛbo awura yi no yenso ye bɛwe awudu Ronaldo ɛna ɔse Krobea me wo Dubai na uye too much wate yenso ye hwɛ wɔ ha yenso ye hwɛ ba for Sterling mahu Yankopɔn sha pa wate ba for Yankopɔn nya okese na na ya Krobea Asante me wa abo ntem Godfred nie yenso ye hwɛ wɔ ha yenso ye hwɛ Yankopɔn sha awurai wadaro masem mibusa asasem we kamu nokre se wo ya azumi aho ana enka ne se da kwa wanya okay die pa na wo be ma ne ka kire wo se wo ya ompentia ama one ne ntem ayese bisi sabri no wo se wo ye de ya ompe ono ne de ka de bebre aduane sem na eden sem ne ba aduane sem o se wonu aduane ma wonu aduane a obetena abontia 10 11 obeba no osia aduane na adwo afrika de obeya oso ndidi anadwo onsan kan no kre oba na oka osan nim no sisi ya no mempesa wo beka ono mfom so me se die na no ono ka se wo ya ompenti a ede sa mo ntamtie ya ba sisi ebi na America no and they said they wo kan die eye de ono ya me kwa de ono ne ka kire me nyina me di so me wo se wo mpese obeba me tu obi fie wo mpese me meye namfosem ni nyina metie yo we say na wo ye namfosem debi me kwatena ho won ya ode ma me no won ya na ode ma me no eja kwa me de na apese obisa no na me da se maye cheti fo bi mo bibi mo mutie nyina Lukaya Montamu tie na adi how many months, how many days, how many years? Me kwa handa kwa 6 months aba. 6 months aba de ma me yi me na makra ne se. Oba ye na me ba abaya no ompe ehyo. Ye so fan ya wo sisei. Ye so light ya wo sisei. Obi ayekuta nkwa ye ntimi fa light kulanda. Nti oba na akwa na awro na tale. Na obenya ne me se me so ale fa tale ncha na me se blampa cho betimi da hye no wa oba. Wose me ma fa tale ansha akwa na me se me de hye no wa wulo. Oka na maka no free or solid free mpa no so na me da form no ba ya te obetu ahye me so ani ana me so minti me no wonko nti ade chi ye osian ana me se wanim ana me ye o se ta se de no okeka ne do so no so onum bia ade achi no no obisa sinti de me ye na ye wo ye kramuni onfle okay enti ana ma utui ana ma me tu ya enti no eya na utu chiki e de ma no so woni ne kasa ye be fu anu aba bia nye jo no oka na ya o mi ya na me so ma ke bia kire no okay afei ye hwe ni sei enkura no tema wo no wo akose wase be ma wo ne didi wa tem no adenti a wa ma wo ban fu se tatem kwa no onye wo ade ye o kase ye me nwan se na me nwan se me na me nyim me ye family plan no me ye family plan starting na agime me ye kama fe me be yale ya me ko hospital no se family doctor ne se family plan no enjime ana me ka kire me kunu o se enya ma me jai na yale a wa yale ne ka me ma abo no ye jime to hospital na me de be yale a obebo sa e ka funu de ka me de wo bakola nke ye enkura mi enu na ka kire o se ba ko de o ye suna na ma obi ahu se wa ye suna ai panyin no mi enu na aka no so wo san ye sa suna na ibi de wanye nti wan na tu omudi ono ana tu omudi to won sen panyin no ona me so ode ne tu na adwumawura ana de otoso miensa no ode na ato ne maame ana me wo ketewa no me nkasa wieyo ketewa no menyem no 4 months na me ko hospital na adwumawura hwana me koye ofata wo de jawa ben awese krae nso ti de bu sa no wa ya tobo panyin ni de wo yesu na mo pia hu se wa yesu na o ha machines no second one o ye sa su na bi man David third one so ye bi man David na mba cha me dasi oba de chia akra sa de ne kra de ja kwa bi awo no wo bu na wo a aware mu no sebe
di odi kan no na se ye ne kese he de to so ko no de ye no wodem kakra bi na ye di to no ya bokra de akire ngo no sa de opeso bisa obo era onkasa ye hu se ba bia na moda ne nsuo ba ho se ni sei afi wakosifie wo se nkoko tenamu onkotenamu nkasa ye mu kan bibisa wasifie efie no wofan efie no wa ahenkro aduru sen ye tenamu oyeye ana se sei no na waye watol ayi lenten kwa akasen ko beboso efiri ho na Africa esi ni mo ye kese amensi ho biem korampo wa mama nko ho biem mena na menu aduane koma omugu konke mena na menu aduane ede koma ma esimfo no afi se sie no enkwada na ketwa no wase di odi ho no wase di odi ho no ekọ 7 years na ketwa no nso ekọ 6 years ketwa no 6 years na kese panyin nso ekọ 7 years adai enyo no na e panyin no odi wo kai no na meka mese di odi panyin na chi no ekọ 7 years di owo ne sister ho no omum emane mienu no nyina na wo ne sister no ho panyin no owo mu o ma ni mu na ekọ 7 years de bi panyin pa ne de okọ wanya 10 years okọ 11 years ono ne de onka ho anfa na nkobi ema no no obusa wo no ema no ana me se de odi panyin na chi no ekọ 7 years na keto anu so ko 6 years okay na say 1 year bi na da ntemu say de oka no na obompoa afi na je say yetie ne awokan wa na utufiri be ma ne nkyenya onya be ma ne netu wo say de me fam no because de ma me tu no otia mani woka wo sin ko beto ahye wo so form ho de ende osa tia mani alajo bless so le ko numu so le ko hiu ana me si otia mani ni mani we me so medical ye plan ho hadada nti ama mani we na ni ahoden to otia mani no ana me si ajish wano so on the phone so de behwe na me se me je phone na me to twe ne pa na se na me se light wo ho phone na de behwe mani ade chia na okwa na me se ba cho mani na uti aye no ade chia ni tuntimi mbisa me se bia mani ne kula atisen fa ujimi kwa no ho me se me de kwa adwuma kwa mantimi anya adwuma na mani ne puru nsuo na me amekoto adrogu so na hu nsuo nya wo be pra wo na me de koye no na utu firifie ho akoye mutu ye no wabọ na abusuafo amane e wonso abusuafo mo kan ye sisei me enu achi na me de nkura no edwane ko mi kurum wo de nkwara ni dwane ko kurum ai me jan achas hona de me jan kwan ma na ba na skani mi ho ska wa mo na me de kwa handan nti nkura ne be ma kwan no lucky okọ akra ya wada Friday ana me konkura no ho skum ko mo ho fie edi ade ko hu omo tama na omo ne wo ho no omo tini nchen ne me ko ho me pon adwuma me ko ho me anopa me ko adwuma me ko skum ho ko mo adwane na me ko enti omo ma kwan no na me do omo ko sire ma mbọ na mane enti ono ne baaye no ne wafa ase ne baaye na nkwa ni ho enti omo fla mi ama me fo kura dum ye ma mfa enti papa bi wo ye ho omo be yam ho ade ne papa ne to omo kasa enti papa ma omo papa ne ta omo achi enti wafa papa ne se ne papa no enti bibia ni a obo papa na amane enti papa no na osuma no ade chie ne se wombehwe ne obaye ne ohume nti wombehwe se ma ba mi ma ammo ho a mi koduru ya na nche bia na papa ne baaye na papa ne bo na mane se ampa ma ba ho ti me de asam no to papa enim na papa fle eto papa ne nkla papa ne baaye no na me kan de aham nyina kire papa ne na me bla mo ye se we nya first time me di kan amba na omo kan asam ne na me san ko ye nti we de gise omo hia mi kunu na nkasa na papa na omo ne kasa ne de emboa omo be hia ne ba no nti omo ma papa ne koye ne ni week no ne ba ne san baaye one ne ba ne baaye ene me bla mu nyina hia wo ho me bla mu nyina la hia wo ho nti obaaye busa na no asem ono ne ka kire me papa me se ono ne ni mi ni asem ono ni mi ni asem no ono no kwa adwuma baaye a me ma sisa me ne ma atu obo where you okay ana o cow last one sa ka me nwie de busa last one ewra wankasa wo se ye ka de wo ye ya enye be ma ne da ka ba ko pekire me se ade we dia na me ya wota ka pa se wo mpe
baako pɛ me ya wataka wase we dia mempe ade we dia mempe se obɛyɛ ade ya we ye no ya o kan so we ye no oba na so na me beda na wonyima obɛ kasa saa asmanyima be hye ntie no na de ntokwa ne ba no oba na me se bla wo woni me se farm plan enjime oba na ne me beda wa wumbo ho ban me na de bia wo de problem ne mama sisi anyi se akoba susu a na wo ma me bless an sisi ano me no wa ndan susu a eya asem sisi ano me nya den me nya den one on say mume obu wompena fo sen me anytime bi asa de ntro to me so eno ko esi oba pa anim wase ge obi wo maazi ye mobile money si anajo bre me de ne fo afre no me frɛ na me kasa me so me to phone lock kula me no tena be si na me nim phone lock enna no asɛm no so na de nsɛm ne ba ana me no na wo ma nenwe me ma yo ba to ba me kyerɛ mo kyerɛ ne se bla nyinsɛm ba embo me sobuo na ne ya atwoto e obo se twoto wo ho se bi e yi a ohu se bi a be ma ne hu sane na twoto Aja kwa me. Uhunu bi. Na be ba no senye. Ah? Say obari timi twa be ma no senye. Da bi se no oba no na mpese nyinsan ba. Ah, nti waka che say o ma rules no. Say crash we dey we ya wuye. Nti say ya, wo se twe. Emema na edi wo mo omutiri mo odin ne tumi twe. Emema de ne de, but ema ne de omutumi twe. Na wo be ma bi ofe ma so. Wo ko twe o ka dey wo. O twe wo. O ka dey say na wo ye. Da bi se sa ne nyina ye bete ye ho ase. Da bi wo ko ye pe o ka dey hey. Na ba ma twe. Wo ko twe o ka dey wo. Twoto. Me wo me back to a hospital ho na o sister beti me won se hwe na me ma wo biem na ga na ayeden wo so ba na me ka me ha kire wa wo so won ti ase na wa ma na aye ntokwa Edio okay obo so are you okay okay me nso me da se atie for ya na ensem no bi ha dan so awurade nyankopon ne ahobambofo enti se ya awurade ni titiri pe hia no eye ne ma ana meboa ai se wo ne nkwana ne beto na nkyirem eye asam na mebusa me se de hia wo eye wo ma ne hia ana omutugu me so bome onua ewo enkura no ewo nkura no ho eye mame musa wo sa asem we wo mamamra kwa so no mo awade yi enwui enti mesre busa wo yenhwe ne ensiesie wo ne wo kunu ntam asem me da se awale no ono a wo mpeme ana o maame so mpene so wo ni trim wo na me busa wo me se yenhwe ne ensiesie wo ne wo kunu ntam asem David o hia wo ma o hwe nkura no nkura na me hia o ma nkura ne mra wo nchen na hwe nkwala ai eno na wo hia eno na me hia enti awura no na no asem nie ensem no bi ha o ensem no bi ha na nso bibia be kama arofo ne ade hye mo ada meburu mo ma mintwa me ho na me nto nkramra me ba ye beto aso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso mi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma genua wa bi ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me ma no mpa fie ha she wo ye hepa plus husband ye de wa Hepa Plus husband and you also we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me.
Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ade minim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi any ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We dia twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye ni enye na e wo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afei de aye abusuanchem fa multabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Owura bra dabia Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama utimi, enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nenso ankwesiaga. Ba akokra de, enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo, emfi duduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono, obesiesie nso ama kama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem frise. Owo mfidi kama wodi adwuma. Wo Kumase ha, wo main office na wa ahojoda aban. Ukosunyane, techiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojoda aban heye. Hey, where the oponko pen in term dear. The one number second home 0244299520 and 0266432210. So what me Volta Drill Limited me problem na solve. More energy drink. It give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See, combinini, it give you God and vitality. They were the thing they do me, come and taste this. More energy drink. It give you them. For your party, for your wedding, More energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Adipaure ni krom hadie wonkwa na woni ma de pa no pia unim entwam me di product
product fufuo bi aba sɛ wonya bi a woni how adepa hene no ane ɛyampa ɛyɛ simple plus sɛ wopɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory biya sɛ wonya simple plus deɛ ɛno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances biya choose simple plus samikan sɛ krom ha deɛ wɔne ade pa hene no sɛ me mochira akwantam na me ho preme kumase ha deɛ adehyeman yɛne Dr. Caesar ɛne di animhwɛ afei kejetia yɛne G2 ɛdi animhwɛ yɛ number nie 0244590374 ɛna 0241709636 choose simple plus ɛno ne papa no wofa na sɛ brɛ kwasi sika wɔde mani frɛ broche nyinaa wɔde fa Sɛkyɛdumase Rural Bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa Sɛkyɛdumase Rural Bank wɔn te bank yi 1980 wɔn adwuma pɛnti wɔn atrɛ wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako ɛnwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no Sɛkyɛdumase Rural Bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nnwuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gu so ɛtɔn shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sɛkyɛdumase Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amede betre madwuma mu na kwambe na mefo so amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye dwumayefo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Sɛkyɛdumase Rural Bank meni agye omo hyehyɛ no ho pa. Ne me hu omo akyi akwan we. Omo headquarters no was Sɛkyɛdumase. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station, omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwɛ animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no achi pe. Tafo omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson omo Bompata omo Ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo Nursing Training College no na edi enhwe animu Asante Mampong Municipal Adijai omo Ben Health Center no Chechire afija kwabre omo Ben Police Station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179224 Sɛkyɛdumase Rural Bank PLC, the bank with the vision. Hanye kom abusapani ebekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo wayi ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wode fefunu poor bearers embrantia wo su efunu de maachi enhwen asiedie efuru no ntade local de foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuani wo yiase e wo asofo a wo yahufu som wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Abusapani, we dey ntwaso biu. God's Way Funeral Home noa. Any the right company no. Na ye be hu owen. Owo kumasa asafo leba. Kane koko board dan no ehwe animu hɔ a. Muduru a mumusa ankrato. Ana momfrɛ 0322 006 221. Ana 0243 73 74 57. Ana 0266 1946 78. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafo Yadamwase, Yakoya, Yasan Bebio, Ahaya 102.9, Ahaya Otec. Asem Beba Dabi no, Enna Wasungusua, Eviei, Utiye, Eviei, oh, hey, Nenevia mi Yankanian Fancho. Se ye ya ye kasa die etiefo ebre no benya na eben eye Easter Praise 2026 ebre na eben yesi aka ye wo hoi enu ne gugu gidie sunsuo yeah
ene me ka kyerɛw sɛ eye dwumadie kɛse a bra no ye de ba bebom na ye nyinaa ye ka bom ye tontom awurade nyankropɔn ne ye ka ne maniye ɛkyerɛ mansan ɛno nti the parish youth council ya wɔnom wɔ All Saint Catholic Church mu wɔ Santase fankyere bra ɛna ni Otec FM aka bomu a ye de Easter praise 2026 ye de bro ye say hallelujah ene ye nyom enti ka hye ne nso say we ye the 5th anniversary of say dwumadie we na dwumadie we mu no ye him ne yi nyame aye tontom no nyankopon ye adomo a bosom ya ye say besimi eye bosom 9 no April bosom no oforisuo bosom no ne da etoso dumienu saa da no ebesi kwasiada 12 April 2026 ebesi kwasiada enwumre no 9 pepepe ewo All Saint Catholic Church mu ewo Santase fankyene bra ho no ehwa na dwumadie no ye de bremo enya asem ketwa ebeye gigim enti fato pono so faka won hyehye ho na hunu ne se on Sunday 12 April 2026 ye nyina ye ba Santase fankyene bra All Saint Catholic asafunimu na yaba behim efenumre no 9 yebehim ni ene adwomtofo akukudam ebi te se PSA Esther obeba Pastor Jojo Ahe ononso beba sanso na Minister Benedicta Blestak ononso ebeba na dwumadie mu no ye ka kradofo ne atiefo sani ano ohye no se wonso pesa obe sponsor se wo ye adwumakuo na pesa obe sponsor Easter Praise 2026 ya obefre Otec FM Marketing Department ewo sa number we so eye 0240889243 0240889243 Easter Praise 2026 yes hallelujah ene yenyum enti maye nyina yenkamum na yento hallelujah dwomno emfankyere adasa ene onyame wo ho hebafo nyankopon nhyiramo onyame wo hofo ene de basa enupa no abadwa so anuanom ne adofo amutie mie ye wo basa herbal capsules sa capsules we die ye funu mu hawo ho adwuma pa sebe ye kan wa wo ye funu yade ka ne ho a na efie gya dum no waduro ye basa herbal capsules mene wo ka se wo ye oba wo won sabuo issues pa wabreu bema onsu sese waye mre pa wompam uduru sini animu a ode bo ani na woda fom enioma nkoye kwabrane pe basa herbal capsules no bi wate se wo ye obi a yaka kire se cholesterol wo soro ana infections bi tetew obi ohwa ani koko esineto etumi pai na ne ho kire no se wunya basa herbal capsules no bi na se omemene a ebeboa amasa hawni nyina afiri so ye wo basa heba ointment nso eno de da ne da ye ta ka kire mo se ya ba tanku se wo ye oba tan na wunya basa heba ointment bia wo de srasra kwada na ebo akwada no paawu sa sabra na ha akwada no asram na ayo no entosi ahohye pampers rashes bi na agu no ana panyini kakaje se wonsa ene ona amoyere osai ya ginipadua na boso adwumaden bi a wo yenti ya na wabre na ntemu apropora na honam kankan wo so a fa basa heba ointment fa dani wonku ebeyi sa hawo ni nyina afiri ho na ye ni nyina nso de amawo ne nue wo ba KNG Misty Heba dani Heba Colinac PFA Fredimens any baby eto nro bia no na wo kase wo pe basa heba capsules ene basa heba ointment a ubenya bi your number is 0244 267725 0244 267725 and we are a simple platform accessories yes you need and you share phone ababeka ye dada setna abeka ya brabo ho na me de wo ka say ube use phone na say phone no esum say tete wa wanhwe ya wa obeto phone na twene ana obeto ama phone condemn fo nanso se ni nyina no o ma wani kɔ phone accessory a o de be use ama o phone na ya ne boa wo eyi free sa hawo ni mu enu nti na awie me kanfo simple plus ne phone accessories a wakɔ fadea ba eno na ye papa na da ne da ye di ho adanse ye de kyerɛ mo no me kanfo de ama wo onua a wutie mie se wo pe phone charger
say ye iPhone ne charger Samsung de ana Android de na wo pa se wunya Simple Plus de ni bia ne phone chargers no eno na ye papa se wo pe power banks o pe battery o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset Simple Plus de no eno na ye papa mo pe phone covers iPod ni protectors phone accessory bia hia no onue eye choose Simple Plus de no eno na ya gi atum wo eno na se woto a wonto sika ntwene ye eno na se woto a wo be yusu a ensaida eno na se woto a ensai wo phone no ena mo amutu phone accessories nso ton no momra metu Simple Plus die ni bi eno na ye papa a woton a wankasa wo de bejiudin enti obi ahia phone accessory a ye be direct se emra ho bra ye nchen open nkronkron so ena ato use a kumasi ha ya ne wo wo de se wu sane ade hyeman be po ya kokegeti a tokro no a efam kwa nka ne ba bia na toilet na ne wo no masalachi ne nchen no hona Simple Plus ya so ye baako ena baako nso wo ugina kejetia Dubai getu nanimu ho a opposite abrosan ya ni kejetia Dubai getu ni dia nimhwe ewo adehyeman side no fo nakoho first floor na Simple Plus ya so ye baako nso ho ye number eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 0241 70 9636 unya fresh ahoma we ya Simple Plus for ye yeah ye beje so ye no be kasa ne aboa na de wonti ase bia nso ne akirikirem na ye de amawo and Dawood Herbal Hospital and a make come for the amawi na enawie Dr. Dawood se menka nkyere mo se nam ade ba akumienu binti say ayaresabia no nya dwuma mprempre ya ye kasei enti amanfo a mo ba ho na mu hu se doctor wo ho no munya mo ho abotre mo amaye madwen se mo ba ho nso no mo nkama koma ntomo yem ye beka kire mo bra ye bie no na ye ba enya asem ketwa Dawood Herbal Hospital oba enyasem ketwa enti monkama koma ntomo yam na se ye kasa die so kodwa so a eye abusa Dawood ointment any Dawood 360 capsules no eye abusa ho asem na to bi wate yeah ebe ma wutie mi oba wutie mi asebe sisi yade enti wuni ahoto ye wabro enuwe na nantibom se wunya Dawood 360 capsules no any Dawood ointment no a me de da ne da de ya metaka ene se obe memene to paye no na wo de Dawood ointment no nso atwitwi enti twi na memene wutwi ointment no na 360 capsules no so memene a asi sisi yade atena wo so se usisi no akoa ana achia eye how kese pa de maw onue eya pe Dawood ointment any Dawood 360 capsules no bi obi ho an adwumaden a woyo binti obekwa aba na wabre na nipadua ni mututu no to de bia na ntiri mu twe no to de bia no aye tititi waje ne ho enye onua memene to pa ye ni bi Dawood 360 capsules no ointment no fada ne hunku na fa twitwi hwe sa wo de ointment ni twitwi na memene to pa ye na wo sori anopa wo kwa adwuma so ahodin mu oyawo asa amanfo betie ebekwa aba me honam tutume weda ne kura ye din sei no o ma ahotutuo won so bre fa Dawood ointment any 360 capsules no fada ne wadru twi na memene na sa hawo no ni nyina abekọ ye ema utumi danso se wonom na se wo memene na wutwitwi a ema utumi da ye kan ye ka ba bi eto no bia no okona unya kasa wo pe Dawood ointment any Dawood 360 capsules no a ubenya bi na wotonso na wujusu a ebeboa wo doctor ankasa number nie wo de ese ne wo de ne ye wo se ne wo de ne te usisi yade bi atena wo so ache ne de wonte ase no one papa no nkasa sese ya number ne ye 0244 886437 0244 886437 and 020 168 17 020 168 1717 we are such a Dumasi Rural Bank PLC and yanom ni adofo ye wo 3 mobilization centers and ye wo 8 branches
Sechedumasi Rural Bank PLC. Yaini sika Krobea enuanom se wode wo ho boye nea. Ya yesa asroboa okotokro nkasro Sechedumasi Rural Bank PLC. Afia pema hankro de watch 1980 ene ye baaye. Enti sa bank yi edi mfinhia duanan sia and still counting. Na nadwuma awayo edi aboa wone a eye bodwa akuafo ankra ema ne mema adwumayefo adwumawurafo ene wone eye adwumayefo wo nyasam ketoa wo Sechedumasi Rural Bank PLC omadwuma hote enti na Yaw Asante mamu na awo wo Ghana mamu na wo pe bank a wo ne be ye adwuma obedi nokore edi amawo a onfa won san hye boase a eno ni Sechedumasi Rural Bank PLC sa banki yentete obasabasa ode mo amonhwe ordinary current account any corporate current account eno bia yentew savings account okra de wu bia abosome ne so a ye besa adinsi hu atoso amawo ye wosusu account eno nso madwadifo ne madwadifo mom yento ye ho kire ye ne a omo na beboa yen me bada achi account no yento ma ye ma no ahokire brem sa sika no behwe nkwada na ma yen fixed deposit ye biema wa se ne ye wo pe won hyehye ye ne yenye interest rate ne ye kama ena high money transfers ahodo ne ye bi ye Western Union mobile money transfer, interbank transfer, and your USSD momo ye link your phone no chip no edi amo account. Ubetumi ye iska san discartum ye Ghana pay any e-switch. Umpe we na pede Sechedumasi Rural Bank PLC. So ya ba adwuma ye ni ana ankra adwuma ye ni na woni ye dinkita ho a wo ho kire wa ye ball besia. Ema nso di twaje ho. Yema overdraft edumayefo commercial SME microfinance any susu loans yema group loans yema akuafo nso besia ena se usika kura fa controller and accountant general kura de so ya aban adwuma ni nko ade a oba for affordability yan check ya was smart loan eno de afre ni gina hoje wo request ya ne se affordability ya kama ne de ma ya befua ye wo besia ya de ma de akoye odihye bia yie emputupuru okwawade na oni edi dwuma nko ebe ma besia ma de akoware umpe we na apede yi tie ba bi ewo wate na oni edi nkita ho ne beboa wo ye headquarters ne wo Sechedumasi kurum Sechedumasi wa ye wo branch wo ho ya eben edwano Sechedumasi dwano ena wo ba adwira ye branch ne ba GPLTU for dano ena wo ba Kenya ase a kwabri Kenya ase ha ye be Kenya ase ya school no station wa Kenya ase station wa abrosa ase wa ehwa ne wo ena wo ba anwona ganso a ye wo jene dwom wo ba aboabo a ye wo post office no achi asonwa ase kwan yi so okotafo a ye ben club 600 anamo federal school no wo ba adum a ye wo boss FM achiri ho ena akomo izongo nso a second station maame ye gwa ono nso branch no eno nso wo ho enyina su in the Sechedumasi municipal ye wo branch wo ho eno no eye mobilization center okwa chechire afija kwa abre north ye mobilization center ba ko ho ena edidwan in the Mampo municipal ye mobilization center ye no manie se wo pe bank ya owani suade hunu no obeboa wo a oni ye ba be didwa no a eye Sechedumasi Rural Bank PLC enti frɛ yen eye 050 168 2737 ena 050 161 7924 first number we see ya na woni Sechedumasi Rural Bank PLC for nkasa dia wonti ase bia ne yen ne bechirim ene the fearsome 3 ene ya dwada uniada zani start your week with the fearsome 3 start your week with Hepa Plus Pavi Plasmos start your week say ye ni nsuo no eye ne topa ye no uniada zani mebi mel na se nro we ye kan aboa dasa Mame papa se wonum bi a wo ya ye ho mana moto drugstore pharmacy over the counter heba shop ba bi eto aduro bi e ba wo mu na de okwa a wonsa na ye miensa na wakai se no ni nyina ye miensa ni nyina ye numbom eye Hepa Plus Pavi Plasmos se no miensa we na se wunya na wonum bom ana wo memini bom a ebua wo nipadua no ene hwan na etie me nipadua na ho odin nyina yie ntini se stroke yade ache wato ye o esichire yade hawa na mujabroso hawi malaria ne ta fodo tete wi watenka atiko nyina nipadua na ho odin na nyina yie hwe yawo a nipadua na tie wo mra hwe wo mpamu nipadua ni nyina ye hwe infections dokro ho se ho kwabra ne wotna ho ama de ya twe akọ bra na bepe Hepa Plus Pavi Plasmos na fa ye well being ne ho adwuma na se wo de ye wi a de aka nyina ye bonus I'm telling you enro mi ense ye wo bia nsuo ye wo bia nso topa ye Hepa Plus Pavi
ena plasmos enu ne ye pa ye number nie baby auton no bia no ko na ko to bi miensa ni nyina eye 60 number ne ye 0542 778572 0542 77 8572 ena 059 1367898 obe fresa ahoma wi ye no be kasa de wonte ase no ye be kirim de amawo ababa woda so do kunu David engine room hote say na nyame adumo Abrantie Muhammad Yusuf wo ye de adwuma wo magazine omotonton ka ho niema ewe magazine crossing ho no ba wanim kakla omo wo crossing ho ho no wo wafre Muhammad Yusuf wo sa asem we ho engine room na waton safre no de asem no ka ye ntia asem yaba me ne matiefu adim miura yo nana medase yantiefo na ye ma makwa ba mra Asem Beba Dabi so no kre asem ne ba ye na that very day na ye friend na oji tumu se woni merei oyo ba woni na tena woni ne won kwada miensa na asem ne ba ye na omode call onkra obefa ankara na omode odi ko sirim na okoye woni na busuafo ni omunyina akokusia so na anka obepese obeba ni yesie na so sa na yehwehwe no na wase onya time e just weekends je ka chense weekends no so yem ba adwuma ti o kiremu kakra kire yen ma ye de hyese ne ibehia ntiremu no mu na o kire se omukọ osiremu no omukọ kan no yese abaya insamra na wade ase abra woni ne te no wase wokọ han dan ekotena no ne be ma foforo ne te bo obey inti onya mprano na wo mesa woni be ma na yi bibi na o mama mremu no sa wo wie na wankwa ya mamra wontumi ma be ma ne nche nti wo kan wade ne wie ya waje nkwala no wonde onim se oba ne kunfie no ka chense wafa na chi so wabo adwaman ana mo ye se ne e ti so ya mamre ansa na wotumi aba wo no be ma ne nche na mamre no na nabusuafo ye so mo hwehwe mo nya be ma ba ko me ma ma ko nso hwan abusuafo ne se wo mo hwehwe ono be ma nabusuafo so kwaye sa mamre no be ma be ma no ye de ni sisala ni enti sisala fo ne ye se wo mo hwehwe mu me ma dodo a obe ya fa na chi asa na wotumi aba ya mamre no mo ko ye no na nye ba ko pe eye ma ko nso no mo se ne sa de a ontumi nye amamre ni ma ni nye ko me ma nso de o mo ye nye o mama mre ni ntumi nye me ma nso ntumi nye me ma nso ye be ma ba ko enti se me ma nso de na chese enye ana ansan kra na nkwara be di no nti se ma ye sa amamre na amamre no nso so no ntumi ye ansan ne nkwara ne be ba o no oba ne ho no chese o ma ye sa amamre ma ye sa amamre no enye sa na san nkwara ne ba no ho a ono kwara ne betumi afrim enti ti se wa ye enti na nkwara ne wo ne nchen no no fa wo mo nko ba bi owo no obi fi na otie na sisi a wakọ rent on fa nkwara no nkoma ne nua ma no wa rent wa sofia ho a wo ho no ma ne nua ba ne nchen aben wo mo nti o ba adwuma o de nkwara no ko school be ma panyin no ba school o ba bi o ye adwuma no ma zi ho nanso se nkwara nketwa ne de o mo wo asofia ho nti o mo pon o mo ko ne nua ba no to o pon a no akwa wo mo na o de o maba nti wone nkwara nnetie nye se waje wo makwa akoma obi ano nim se mra no masa akwan no abaya yi nim ba bia nkwala ne wo ndi so ka se wonim ba bia wo a na ye trofo asamu akrachi yi kan nye gidigidi owei wo fia ha enne na ye hye se ibehia no enne duru ye no ana ye me frɛ no na wo bɛka kire ye se da bi o wonde akwala ba ko yare ye ema wode ne ko hospital na enne ye se won fa ne bra review ana mi bisa nse na ye ure na abro mu yi akwada no okodi no wase ade na memeji oba ne de na dintini e o ma se o asama a waka ne kama ye ne woni ni hia eye fitie mwasem no ade na ma na dane baby foforo na wase ye pese ye bia na so okay ene ye famra na ye mamra ne mrem Rukaya bra wanim oni be ma no ntemte ya wo ko han wo dan kokotena mu no ma dodo se na awew onu ano menene ndi nkomo
Mene ni nkomo asam ne ba ya ye me question na me busaw na no me say efri say montem teye wako han wodan asesa wo ne omako e me ma say na awew mene ma date bema ye ko sirem no ana me ka cha mabusuafo say wa for ba mesumitu ye na meso woso wonni minti na biem ana meso memehwe atete ofam na meso matu a meso ma afa bi o se ye hwehwe mu no se salafo aye hwehwe mu ahunu se 7 eno wafa ono ne hwa na ko ye hwehwe mu na wafa 7 memfa 7 o se enam de waye ninti se ya anya amamre no na se wo konkwala ne wo se wo kofa wo ma aba wo nchen a ebetumi aba se nkwada ne bi frim sa na abe ye kwotena ase a ye ka asem no ana me bla mo se wa fa me fofofo ana ne de wa ko fa me 10% na ko fa 2 million ana wani age ana me bla mo ye se oniama ade be wale me no oye ni skem nti o mo se return do sika ama o back ju sika na me me mantena ye ba bi na ye e ka ya ka o ma to no ye yan fa ka ho ne ye hwe so kwotena ase a wani ba gi a ana papa ne be ka se omo no omu krom no omu chiri se omu de eniama akoye oba ho ade na oma san akwaje so omu gi niama na nkura ni bewu ena wonsu se si ya montem ti ye wonso afa bema entisi enya amamre na nkwada no betumi aba wonche enkwada betumi aba wonche ne de do kan de minyendi ana minya ayi enya no kure na obi awade na enhye da nwuwie di enti na esa okudate se nwuwie wo ne be ma ne ntem na wade ne nwuwie egu na se ono ne de me be ka kire mabusuafo ntimi ne ment na me ye ka asem na me ka ase na me ka ase me bla mo se ma wade enwuwie ana me ka no me se ye ka asem no me bla mo ka kire ne se ye ntina biem a enfie dodo na me ne de atena no obesumme na fie na wasi no obema me bi saa ne ama na ode be ma me ni nti na o se onja me wonya me a o ma misika na ono ka se onya wo no wo de wo ka kire ne se wagya no me de me ka kire ne se enya pe na ope me aha me se wo ka kire ne se wagya no me ka kire ne se ye gyae na onka no kura nkire abusuafo wo ka kire ne se me se tie de me busa wo niye be ma no se won de ope ne yere enti sa bra e na wo se ompew na emu majapade a obema obi nti ena wo yesa enam se ye ne wo nso ka kire ne se so onu ntumi nkase wagya wa wo oba no wagya no okai me na me ka kire ne se enya pe na opam yu eye nkura ne nti kwa na ma ne ba ka kire ne se wagya no me ka kire no ho se ontimi ne mentina onka kire busuafo na me ne mbe gira mbe yesi wonya me wagya me na ka na onka ne busuafo ni hu ena wanka enti wo ka kire ne se wagya no me ka kire ne se me anga se me ka kire me busuafo se kwan ya ode me fa so no enya ade a metimi awale biem enti be ma na ade wo de wontumi mie wa no nka kire ono ni na busuafo se wagya no ebusuafo ne mo me ye wabusua na wo ka kire wo no ho ono ye hia ya ye ka asem no ono ne papa wo ho na me ka kire ne se enya ade a opamio na enya nkura ne kwa na me do mo ba ya nko nsi ho wo abusuani mu no be ma ne ka kire wo se wafa na chi weti be ma nso wonni mu mpo onni mia na me ka kire me papa se ono oba na ti a odo oba na akotu adwuma osoli yisika ma no no e kire so da so peme enti so manya be ma na so behwa me a me so me ne te ho enti wo no wo me papa ani enti wo se ya yi aye ka se wo ne be ma ne te me ne enti so oti ne be na me te me be bi okay enti be ma ne se se wo mo nye sa mamre ne dia na asem wei be men adenti na jataba wo twetwea koduru sa empempensuo wei also ne ha pa ne sei well say enkwada ne de woni wo ne tie enti woni msa be ma ne te he wonen oti esofia na o ka no meme ya na mehunu na mete so ka handa na mehunu na me se bla oba na woni ne tininti na wako handa yo nya me ma no woni msa be ma ne te he mimi ni passport he mai he esofia na o handa na kwa de na onwie ya wako tene mu enti se wako tene sofia na oda so te he mai wa na wada ha na wako da esofia no ebi kwa no akwa se wanda ho akwa ne yale na
ko be di akwa ne ba ma na se obeda akwa ne chen no ase wanda ho akwa ne Friday ana nurse ni ka che me se Friday na yen fa ne mla enye nne. Okay. Engine room me da say ate. Ensem bi wo ho a yentena ho entwetwetwe. Memanim ha no sebe ensem no bi wo ho no mo a ye hwepe no asomdue kwan so. Ye hwepe no asomdue kwan so. Ye kan Rukaya Haruna eni Muhammad Yusuf masem wi. Sane engine room kra kan na nkanye radio kra so asem a wode ba. Kire se obi frɛw na ɔne wo di nkɔmmɔ a onue wano asɛm ɛde wobɛkɔ ɛno abɛsa de waba sɛ wanhwɛ wano asɛm yi a mo ntem sese yɛ a yɛkan sɛ yɛka paa mo amammerɛ kwa so frafrafo de adie me nhyɛ da nim kyerɛ me san kɔ na namu sa aka mɔnga hɔ ɛma ne kyerɛkyerɛ me ɛna sesalafo nso kyerɛ me pɛ sesala hene kyerɛ kwan na ɔno nso kyerɛkyerɛ me na emom se nka ye asante de a nka meka se mo ankasa ma wade na nwui amamre kwa so eye separation na aba na se separation ba we ngofa we na we ngofa we eye sa mo se kan bomu a eden menkasa mo se kan bomu a eden eba ye nu ope ba bi di ne akwa akosi o ba krache ma me ngira wade bi. We have a supreme law, which is the Constitution of Ghana. Yeah, a supersede any amamre or whatsoever. Amamre ne soma hodwa ye wo Ghana ha ye nyina ye kan ye hu bomu tiase ene ye de ye hokɔ hyemra nase. Enti wuntumi mfa sumu nhyehyeye enni obi wabra Ghana mra wo ho. Ena wuntumi mfa amamre ntiti obi miemia no wabra Ghana amamre emra nso. Bema shawuye because asem we nya asem a esese nka wugina mu a mebedu sampempensue oba wo so opɛ okra na da ase no ompɛ obio ɛna wo bema wo so opɛ oba okra na da ase na wo mpɛ bio sese wo akonya bi a wo ne tetɛ de awura yi kan ɛna awura yi so akonya bi enne tinti mo amontam ne de enye ye bio no kore eden enye ye bio we yakote akade obenya so we so akote akade obenya so na emum nkwada ntem enkwada ntem ye men na ne mansotwe gidigidi edi Asem Beba ebi na ebubo be you ebi na ebubo be okay mama menhwe asna ba kwa ba bro akura majuso ebru miwura na ho te sei that's be yeguso kakra obi na bo ne nyomosi ye kurukuram yeah so se wo kuram na se unya aduru pa no mo a de ma ugina brane sanete me de munwei ho adanse no de maka se metena fidie iso a medi mebo dawuro no na maka kire aso a eti asem se onkope daase bre nuru ni bi daase bru ena me ni wahia yi wadama tomatiefo ne madofo gidie mu e wadaase bre nuru ho fama me piafo akura nyamishira nkobo yi free daase bre herbal and research center adokotafo miensa wom na daso yi ya no a nyamena mo so na enutan kohini ama yakambo mudia ya drudiaba monten eso adokotafo na bepa me no mo esan yi kakra ntamu yi mafunu se nimdie senimdie ohopa dia ye wo mo akachia wonimdi pa mame no mo nkomo nduro miensan abuai eno na me no obedi hu nkomo dasbere mu plus capsules mixture na fi blood tonic ne nduro miensan eboawo debiara dasem a ye kan se edroi ni nyina so betu jide na mo na mo sa kan bi na boawo na yarwa woni padua dum atumi atu ni nyina se ediama na edne akura adokotafo a wo mo asoma mi wo mo che se an popo se bia ho woso wurum sa seni pa wo so roba ho timi wo so be ma ho timi wo so emabura ne wo mo abai dodo kura ho wo so wote ho a na ho wo so fa dia na ho popo na de kro no kura ifirato sure na so ho den uhunu se wo ahoden se de nka fa dia mu oduro kakra bi na wo de si ho ni nyina ne se immune system no ayemre sure red blood cell no ne white blood cell no wonu akakra kura na ajonkulize asekura etrusa period na frisidim so be ho popo a akurei na ya akokura na sesebi ye maame ana ye na naberwa bi ti se wo ye young na popo wo so a na chese wo ho odin so atia woni di ye nso etinu pay ye das be mu plexi
yɛde nnuaba na ayɛ dasebrɛ imuplex okay capsules ɛkɔ nipadua no mu a ɛte sɛ deɛ wafa nnuaba aworo akeka no nyinaa bɔ mu na wode aboa nipadua no na korakora wɔ powerful enti mpopoɔ no ɛwɔ soɔ no deɛ na kyerɛ sɛ baabi a wokeka korɔ no wahoɔden so ate wokɔ bunum paa donko enti dasebɛ no pa yi titru ne imuplex no ɛno na ɛboa wo ama ho ayɛ den na nnuane a ɛwɔ sɛ nka ɛsɛ sɛ wodie no a woanya akwanya anie no na saa dasebrɛ no abɛgye brɛ ama wo popoɔ no akɔ fam wofa adeɛ a ne fra tɔ bi kora no adeɛ kakra bi a ho sɛ asɛ wakoma ɛyɛ yi kakra bi a na ho popo ɛnyɛ sɛ bia ho na ɛdin na ho popo wakoma no ho aka ɛno nti na ho popoɔ no ɛwo bɛhia sɛ dasebrɛ imuplex capsules no bɛnum bie na aboa ma red blood cell no white blood cell no wɔn watumi agyom na nkroma so na aboa ma hoɔden ma pa ba nipadua no mu good ɛno nti ɛyɛ aduru a bɛrima no mu a ɛboa no paa sure bɛrima adeɛ pa ɛdi bɛrima ho akotere pa yɛ ntiri yɛntiri no wohwɛ ayi no a ɛdɔɔso sene ma adeɛ enti sɛ ɛnya ahoɔden a ɛnkura nipadua no mu yie afei sɛ ahoɔden ɛtoa so adeɛ ka sɛ anim w'ani tua ɛyɛ ntiri no a ne ma no yɛ ntiri entri ne masa ade ne entri enti dasebrɛ no pa no ɛnyɛ sɛ yɛba ne yɛbɛka sa ne asɔre ne kɔ ahora ɛyɛ dupa dɔkotamfoɔ mmiɛnsa na hwehwɛ mu akɔ akyire da bia yɛka mo sɛ ɛyu kaduro ɛnkrafoɔ na ne nya kakra tɔ ɛnom ɛna me ne adɔkotafoɔ san a nyame adom kumase ne nkɔ adofoɔ yɛso nsa atumi aka bi enti ɛwo hia sɛ wote din no a tutumirika dasebrɛ dupa no tutumirika na ɛmoa wo wonim sɛ sɛneɛ yɛ na ɛsi ɛteɛ no ahora sɛ cancer koraa no ɛwɔ nipadua no mu a wonya dasebrɛ no pa no bia ɛtumi tu aseɛ koraa prɛkɔpɛ wow firi sɛ adɔkɔtafoɔ no wɔmu nnim ahintasɛm so wɔmo nka nkyerɛ me no mmienu a yɛte hɔ yi cancer ɛtu aseɛ koraa ɛna sɛ tomewia kɔ dɔctor wotumi ka kyerɛ sɛ yɛato bo ase resɛ aduane to bo ase ne resa aduane no nyɛ fekɔfekɔ no ntumi nyɛ ho adwuma saa adeɛ no sɛ woanya nnipa bi a ɛbɛtumi woahwɛ akɔtumi akɔfa cardio yadeɛ yɛ akomayadeɛ wobɛhu sɛ ato wim da koropɛ no wato anseɛ no bɛtumi akɔfa berɛw enti adɔkotafoɔ no ɛhia wɔ mo sɛ yɛ awesɛ aduane ma no mfe na wonya dasebrɛ nipa no bi de ka ho a ɛbɛma system no nya hoɔden ma pa ma wo nso wohuru sɛ mpa me nipadua no afei asi sɛde wɔ sɛ ɛsi ne kwan so pɛpɛpɛ sure enti dasebrɛ capsules no ɛyɛ imuplex no abusuafo ɛboa na afei wadwene ɛno ne adeɛ a mebɔ hɔ paa mema wɔ mo bɔ hɔ mtimi bisa hɔ questions paa sɛ nipa adwene ne wa ɛne yɛde kɔbɔ no san adwene nkɛ ho a sɛ bi bɔdamfo no amɔnten so na adwene ne fie nti ɛne he no ne nam ɔnam amɔnten so bɔɔla so kwan ho bi ɔkora abɔ adegya adwene no yɛnnuane bi a yɛdidie ɛnoma bi afrafra bi a yɛde frafra nnuane mu die no ɛsɛ yɛ adwene eti dasebrɛ capsules no amɛn wa bra no a da koro bɛhunu sɛ me na me kae nneɔma paa mentan kae nansɛn wadwene ne ɛkɔ fam sɛ ɛkɔ fam ɛte kɔ wonte sɛ ne na wotumi kae nneɔma no ne nyinaa ne sɛ adeɛ bi a wotade kɔɔ nipadua no mu no akɔfo haw kɛsɛ de abrɛw wow ɛde sunsuan so bɔne na ɛbrɛwɔ nti mesrɛw wɔnu a wotie me ɛna awie wadaworoma wonya dasebrɛ capsules no bia imuplex no a ɛbɛboa papaapa dasebrɛ imuplex capsules dasebrɛ imuplex no ɛbɛboa wasoso mu kakra amu adwene mu ada hɔ ti ɛho hia yɛnuano mabuna ɔmkɔ school sɛ ɔmo nya dasebrɛ a ɔmo awie ɛbɛkaakaw ɛbɛyɛ wadwene ho adwuma adwene no ɛbɛtene ɛbɛhwɛ kwan mu sɛ ne sɛ enti ɛnyɛ ayi biara o ɛnyɛ ayi biara deɛ kɔ nipadua no a ɛha yɛn paa na afei ahohonahonhonom last week na meka ɛwɔ nipadua no mu paa adeɛ baako a ɛtɔmɛ bi ahu saa sɛ wayɛ hodwoo ebi wayɛ internally wayɛ mmerɛ aka wafiri wo mu wo within ɛwɔ mu enti ahohonahon bi wɔ mpia abɔntene ayɛ ɔkyɛko wɔ nipadua no mu ɛgya wobɛhia sɛ wobɛnom aduro na akɔ nipadua no mu akɔyɛ adwuma tubɛhu na wokɔtodwo tumi kakra hɔ a sɛ wapɔ so no wapɔ so na ɛyɛ wote sɛ asɛ wotiri fa ne nyinaa ɛyɛ saa ade ne ɛkɔfa bade ɛde ba ɛgya ho bɛhia sɛ nuro dasebrɛ no pa mmiɛnsa no adɔkotafoɔ mmiɛnsa de aba no wobɛnya ne nyinaa na aboa wo ɛbɛboa wo yie papapapapa ɛnti ma mefa no ma no antwudwa ansa good ne biayɛ ahoroɔ a mene nyinaa yɛ kora yɛbɛtumi atɔ bie ɛde adi yɛn dwuma good number no Ghana number no 0535 0535 01 04 42 0535 0535 01 04
0442 UK number no so be patcho ni wode hye bia boboto ofama no me ye adwuma ko ba asmani so brimi asem nante kakra na mabre makopagya de me sisi ni saa no mana brochire adwuma no eden e so intensive ye adwuma chekere wo ye yire wo ma huru se atwompa eno nti number no abrochire de ni akra 0279 66 700 883 883 for the last 079 667 008 83 eno ne number wo frɛ sisi adokotafo no bɛfa wo UK na afro mo bɛfa no mo no akasa na memfa me ya horo no mfa ntudwa ebia na wonam ho a no abodin so betobie na wo de dwuma Dasebre Imuplex capsules Imuplex capsules Misha Black Tonic Misha no so wo mo ho asem kakra bebro good akra na de tiene se ko habme a obenya biatumi ato habme pharmacy wonum ewo ameko sane ko Fantinu town hono a we eye station hono a boss ni sisi no ho abenya bi atumi ato good afei so unim eye PFA enso a honso unam ho a tafo ne nkwa ado hono mu betumi akọ PFA na mo ne pedifo akọ to kese won sabetumi aka dodo bi a ohwe bia afei Fredimens e wo bi calling na kenom say unim herbal shop bi abowram debi sa say Dasebre nupa no Dasebre o kan ya pe debi amembe kaka mo ma eye mfato ma huru say ebeboa wo ye onipa bi anoto no Ghana ha o ka ni din no an friend Dasebre ho fe dwamana onyan ba bi kro ti fa sa papa no fa ni din ko Dasebre wawie akura na enemu yarwa droso mo mamu wunim so obi nya be my friend say be 50 column ekoni 60s hornom no yo oyo ba hunu say me de ese me de be mamu na ye den paso na me de kwai woni ye bibi emu ani je pa emani je soronko bi wo hokura no a pressure stress ajo oboso ni nyina saa de no ntumi nyenti na ade menopause kura bra wontem unya binum sanse wanya enemu yarwa wo mo agini pedua na boso wo mo ma wakwanya ma wontumi nye wani eye no na wonom bo obitimi de no ma bi frafra wo se me de ku me de tu me yarwa bi ase me white bi me odi pu bi me bi saa nti na kofa saa ha na betina wo so ti entimi nya akwanya ma libido no a wo so nya kompaso no watenka amwa wa no nkwamwa no beboa mo nya tenka no wo de wo mo chiwade aka wo mo ekun wo mu nyina o aseho Elizabeth no wo so wo mpe sex ompe na sesei minimame bia wo no aduro no wage adie se so na tin kan sase ba wo de tata papa na sa eja wo behia se ma me yi wo so tin kan sa abre no ye ebema wo nkwa tenten sure enti Dasebre mesha no tobi nenom na emwo eyade e beboa pa yi be ma mesere wo so waten kan no akofo a bomoden so nsa beka Dasebre mesha no na no so adi akagina mu kase e diama wo ahoɔden no se beba ka wo sɔre yanka no na pre obetiri anopa na nko asɔde se wo se no manyina akofom entumi nsɔre anopa no sanse de emwo wo ne kiri no de akoka no ama sesei emwo ano mutimi nkenya anwanwache bio eti siase no Dasebre mesha eti nam se yentwaduro no bi enya bi tomiense ni nyina circles wo ye adwuma na hia angles ni nyina wakoba bia e diama wo ento bi nya bi na nipadua no so ba fede a na ye Dasebre Black Tonic no Dasebre Black Tonic dokota se umoja so atia kopa bia kira kwan Dasebre Black Tonic no akora kopa bia kira kwan no na bo se wo ba akora no a se do be hyase ahyehye ene obedidi ama ho atɔ ene nya de mabu ofu kakraka nso ebe mo hunu se we from Black Tonic bo no mo na mo ofu ase ma no Black Tonic nso mo se asem afuyi ese flat to me se nya wo de try Dasebre Black Tonic bi good ebe mo nya tinka soronko ewo de wo ye bia mu en ma wonante mre wani subire na sisi onante kakra bia na tofo dabe bema wonya ahoden soronko ewo dada sitine mu enti Black Tonic no mesha no na capsules no immune capsules no mesrew pebina no Dasebre edi ye Dasebre unya din no a wonkwane bia beka ho good eno nkwane hia akra ma mefa number no entudwa fama me na memfa bia no nso ka ho fama me na bre no nti wadaroma me yem ne to so sure
Ebusonfo na manu ni fra dokota fo miensa no nya fra wo de yarewa oha wamane bia wachiri bia fra na ne mpanimfo nkasa binim se nkomo no be de wa beti ase say yes wo ne animdifo na edi nkomo no number ne 0535 0535 01 04 42 0535 01 04 42 anase obi a wonim no UK anase wa ye boka na be ko UK kura no a number ya fato udura no afre dokotafo no so ebi wo ho a wono ye adwuma number ne 0796 67 00 883 enti ukọ baby a yeto nduro heba shops ahoro no a wo se da sebre enupa no doctor se me de me fan twatwo ne se eya ata nanti sure wo unimpu mu adware tori bi aerobics no na wotututu na sore anopa tutu na fa duro no tato eno ano wo benya nkwa tote mo piafo that's ebru that's enyado watie onua dia kai wanamontio da sebre imuplex capsules da sebre herbal mixture da sebre blood tonic se no miensa wi se onipa da seni se wunya bi na ononomo a eboa onipadua na ho de ma ugina brane 0535 01 0442 0535 01 0442 first ahoma we sisi ya dia wonti ase bia na awie yenso ye bekyerem na wanya honti ase na na Osipes Enterprise yenso ye ya asoye ya se wo bekumasi krodua mu na wo pe high quality goods and affordable prices nioma bi te se perfumes slippers e ma ne mema de a eye Osipes ene di ho dwuma emema amutie se mo pe perfume brands bi te se Assad, Polo, Club de Nuit, Metlot, any other perfume brands a ewodi wa won so de na wo use no a bra Osipes Enterprise. O pe slippers e ma ne mema de o pe Adidas, Nike, Gucci, Hermes, Versace, any other brands a ni nyina ya slippers a baby a ubenya de fe eye papa ne bo ne da fom eye Osipes. Ya ni omai ye tuton ebo ne da fom ene ye to ne nkronkonso enti wutie mi bra ye nchen ye wokumasi kejetie Dubai edwanimu police station na wo kejetie Dubai na nchen pe ena Osipes for ye wo ye number ye 0249 238370 ena 050 252 0634 unya fresh ahoma we ya Osipes Enterprise for ye beje so enana na bi heba enuanom ne adofo onom na de na bi go heba mixture ene ne capsules no aba se wunya se aduro we bi na se wonom a se namu yade pa kenken bi na kenken wu a ema wunya ahoto wo ni padua ni mu a aduro we nsuo na daka no topa ye ne hye ho enti nsuo ne topa ye ni nyina hye adaka krum wunya wo di nsuo ne be memene topa ye no case close enamu yade atena wo so ache na tete wo ema wunya ahoto no ebe ye free ho ma ho ato wate oba misi eba PF Coastal Pharmacy Apidank Dani Heba Fredimens kumase ha Fojo Heba Asante bekwai Mr. Obene Constance Kamanso woni wadi biase a ubenya na nabi no pay biato na nabi number eye 0549 99 9253 0549 99 9253 ena Sasu Herbal Center ni kubi Herbal Powder no awade abanda bia meka ho asem giro se jatuato eyadru ejatuato kubi Herbal Powder ni yadru a ejatuato ene be ma wutie mie se meka se jatuato a wo na ote ase yie be ma adru ye wadru ye obi wo ha wa ye mrempem oba no ubusa no mi jawade ada na ujawade enso a wontumi nya complain papa bi enka be ma wa ye mre eni o man koye untumi mu oba ne nso hunsane no nze manso wo mu nsane wo e yo mu depa o e mo oba ne nso kura ye mono oba ne hunta nsane no ya no otwintwan bo abrewa oba hu sane wo ye de
what you say enti se be ya obi nkwaje oyire mosunti pekubi heba powder bi me se fafra kube ensuo de wawie case cruise wa wo de ani twikom wada ni 2 minutes mine sebe bo ame twetwema me nya se nsore obre ada oba ne bubefu na nso pese okokwan so wanso hu ama wa ze wuntumi nko pekubi heba powder ni bi na fa kire wo mensem wate bra Otec FM ubenya kubi eba powder ni bi ato oba misi heba ne brother rekwa umrum ebi wo ho Fredimens ne Colenac wo Ashtown ha ubenya bi of ata drugstore wabu akwa kofodua oko Says Plaza mu ewo abu akwa honomo a drugstores ne pharmacy heba afo e wa abrosan ni mu ho nyina no ubenya kubi noi kubi heba powder ni bi ato of ata drugstore ba ko mfensi adankwa ame be Roma asore no ebi wo ho okọ fodwo heba nchen wo bekwai ebi wo ho okọ smart ba wo boase ebi wo ho okọ Tech Junction a ba bi atonzufo taxi ni gina no ehwa akrachi bi tonfo na services ono nso to kubi heba powder bi eduro ne ye na bibi nie na wonte ase afresofo asamoa won na di kubi heba powder yaba ne number ye 0244 166602 and 0243 505775. First number we now ne sofo enkasa. And every happy birthday to you. Ye frau Amo Goffred. Amo Goffred. When ya feko edi aka onfie ho. Big bro. Wa uni aba sister Freda. Osi ene ye wa wudai. Nini apanyi wasire nyankopon hira na ho bambo ni nyinkyere de mawo. Happy birthday to you Goffred. God bless you. Awade achiame. Agra. Asem wei krache no na ye na twetwe na mazifo de ye kan ye kan ye ne wone a asem wei nse so owura ne tena ho twea me kofa asemba mama umienu awura ukunu no se friend say Mohammed Yusuf and I was in the master ne dey say the master no the oye ne ye adwuma no Chief. You also were in the banner no. Chief. Na se George. Say obi wo mazi na otie yen a na se mo tutu mutie a ye hia owura yi e wo fie ha no mo Nyankopon bo a ukuada. E chena won fanya ahobo na ukuada. Nti master wadaro mama akwada ne mra ye sere kwan ama no. Wasi wonya kwan wa adwumam. We de ye sere kwan ama no na waba. Efiri se wo hwa wo case. Wo case pa. Na me ye fro no wa ma no wa asemo de se den ya na me no wonya adwen o case enti ye hia no fia efiri se awura yi nkasa wo kasa nyina ye hunu se eniema bi wuwo mu a amana bi wuwo mu papa ya se krache ne wa ha no so kan de ne yetuetua no a nkebe ye enti owura wasem no ye gidi a enye ye ye sra obra na ye nhwe ekwan abefa so a asomdue beba se eye no kure se awurei se adwaman na wabo se de mamamre tie no na nkwada ne ba ne nche na enye yi a ye behunu se nso so de awurei so kan na ye no kura na ye hunu efiri se awura ne nsem ne de amana se de medical aka no ewuwom pa de ze ye be ye hwehwemu na ye hunu se frafrafo amamre ene sei na wono so sala nso so amamre nso so eye sei de o kan no ewom ana ne duru ba bi sa amamre bi timi ko duru ba bi sa ye mu bibia enye yi ana se de wono so e kan no se mema nso de a ye hu bibia enye yi eno de menyi ni se amamre bia oba bia e kire se e duru ba bi a ye mu ade a enye yi enti wo wura ba bia wo bia no ye hia bra na ebe kire wudiem ansa na awura yi nsem bia wo keka no ye beka hu bibia ya me nka ne sa meka hu bibia maka mate kachere nse ukuada na anopa 9 ukuada anopa no nkron ye hia ewo fia ha eja kwa ame na said your boy di kan invite no yanka bibia emfa ho tinyame adum na se ukuada na oba na ebe hu dia ebe ka fa ho awura wasemi sene mempanyimfo yakan yetu ahye ukuada ko ukuada ye ne woni be me nyina abehia wa ma enna de sese ye yoto aso ye be yoto aso wate me pa mo cha vim champagne energy drink no nonso eye drink nwanwaso a sese ye ya me ne wo ka sai de
ewo dwa so na senior drink yi eboa no enya asem ketwa Vim champagne energy drink yes say ye hia dull moment bia wo ba bia unya sipe Vim champagne energy drink e ma Vim no e ma vigor no e ma vitality no ma de ye wadwuma what ya say Vim champagne energy drink e ye kama say ti odwuma de bia wudi a woto nsafre ni padom no ma Vim champagne energy drink mra ho wan ka say wura store supermarket ho ba bia ton drinks no ko tobi na no na sisi ye woso Trillium Industrial Limited for the abaya number a 0322190877. A Radifie Heba Center, Dr. Mankwa, or no Cronumbo see Red Park, a Hona Papanewo. Papa was a baby a tokroda wo nipa duane biano, a drobe na kwaku yemwejuma. Intime no come in a walking, sa we yare, na would ye chinchina na sankwa. Would ye brekumasa Cronumbo see Red Park, now ne Dr. Mankwa Bishia. Ewe Radifie Heba Center. Now yadie teoso no ahotobeba. Fre doctor ewe 0241 093915 ena 0549 206633. Ene grow fine heba tonic no. Eno nso ye adura onuada se ne awutie mi se unya bi na se wobo a onsa na onan ye utititi dura na dura wuntumi na wo be sore no aye week no ebeyi ni nyina afri ho so your background na so wo menstrual issue so wo nsabuo mo how pa kese pa wo mu a eduro we yade ye ne yankase ye kokko na ayo enti sa problem awo wo menses mo de akora amakora ni nyina ebe free ho amo ayo okay what you say wonnom grow fine heba tonic ya ekutia nyarwa hodo manipedua ni gina brane ne wo grow fine ointment nso endi onya de twitwi ba bi ye o yahwa onua what yesi ba bi eto no bi akwa benya grow fine no pay bi wote se ka ne namu a eye agina na tobi your number ye 0244 596532 ya Bolivia Enterprise for future life enuane no wo de aba no ahode no wo mo wonu da se ne edi aka ene sa obeba ye nchen wo de beka wo hawo na ha wo de kire ye aduane we vitamins ni minerals aduonum yensa ne wo amino acids omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ba oni paduane mu a eboa kutia yade etete wo enti be kire wo yade mu ye ma waduane aduro na di na nyu ahoto Kumasi Sofo line alignment ho ye ne multi home ni di animhwe frɛ yen wo 0246010150 ena 0242878090 3p garlic mixture no 3p garlic mixture no ye piwak natural health for na diaba say aduro we natural garlic wom enti so nya bi na se wonom a eyi fifi ni padua me moja di afurusa na kama wa pressure nyina ye waduro nie o cholesterol wosoro immune system ne mfanchi ye to de bia sasabro ne ahututu otumi kura hono ko be bia to aduro bia na kasa wo pe 3p garlic mixture ebeboa onti bibia se ado afa 0248928824 arofoni adehye medamu asie bru ena wiei ababa wa frafrani ene sesala ni abrante onomo asemi yemfansia na Yusuf Muhammad ayeso ton ka honioma ewo mazin asemwe entwetwe enkuduru ba bia bia de asem foforo beba bra ukuada na yensi nkunya na yehun sene yese nense makramo Yankopon ya adomo a ochina ye da foforo ye ho wa mo aye no hwe ye so betas